say wonkwa nyami biara niwa odi say wo aba Ghana adisiye opoba ofore amanfo emamo ate ediba ahenkan 93.3 FM. Aropo emi afase dan fama Awurade biemu ewo ne bambo ne hweso pa a wode adome ye na afi yinya na awotwe enso mfa nhyɛ ne nsa ne ensre no se ono momwaye ne wonkan ho yakɔne abadie nyina mu Awurade ntina ne mu kyire nye yenko a ye ne abusua ene wɔm a de bia ye tai ka se asɛm to yen a ato wɔm nso so asɛm to wɔm ato yen no igya wɔm nyina de hyɛ Awurade nsa na ya srɛ Israel Nyankopɔn so wɔm ye nyina ho ban odi ewura na awotwe foforo mu yi ye wogidie wonimu se onu Nyankopɔn no obekan yen ho na odi yen atwa edi jesem ne se na awotwe we no ye de bewie bosome na ya san ewura bosome foforo mu enti bosome ye to so nan e wa afi mu no Nyankopɔn ya adoma wo kyena de beba wie ye na afi firi ukuada ekɔ no ya san ewura bosome foforo mu adie bi e wo se turning around adie bi e wo se sesa adie bi a ye wie bosome April yi e wo se ye de kɔ na ye hye bibi foforo ase no ye sre ye Nyankopɔn so ohu ye mɔbɔ na onfa ye nwura bibi foforom mante foforom adwuma foforom anuonyam foforom adansedie foforom ene nneoma foforom na onhye ne ho anuonyam mfa ma ye ye wogidie e wo se Nyankopɔn ni mu se waka no obeye anopa yi midofo afi na adi fidi na to aramo ha ahenkan 93.3 FM dwumadi ni din de mache ofre me obowo ba ofori amanfo ebrana san awie dubiem yesin konye free sabre kopem sa anopa nondu ebebo ansa na yebe sori akonwa yin so yebe sre no wakan ho wo de wadwen kire wo de wo comment ahodo no fafa eye 0533898915 0533898915 fafa ofabra ananzo so betumi akọ in live streams na se Facebook and say YouTube ni nyina ya henkan 93.3 na do adwen kire de ato ase de amayen ye be kenkan ne kama e de ama Ghana adisiye opoba ofore amanfo emamo ate ediba ahenkan 93.3 FM. na watwe we nso obofo no de bia ba a wosemi no mienu yenka ho asem na se ne woni mu se jode bia no asem ne be pa ho ntoma de ma na afi na kawe yen anim no Awurade de kyen a ne aba na afi Awurade afa yen so ene wo akasa anopan so Onyankopɔn aye ne saa na watwe we die asem obofo no de ba ye brofo kasem o se serving the Lord with reverence. Serving the Lord with reverence. Sa wodi obuo eni nidie, wodi osetie ahopopo suro ede besom Awurade. Eno eni ade a ose na awotwe we yemra meka ho asem. E wose ye som Onyankopɔn, ye som ya genkwa ye mbofo ye nwura no. E wose yetumi di esuro obuo eni ahopopo ede som no. Adentia eneyi ekwan a ye fa so de som nyame no. Enye kwan a esuro wom. Ekwan ya fa so de sum nyame no eya ade asa wo tena ase na wo dwen ho na hwese de ne me ekɔ no a ubisa ho nsemfu ahodo bebre se na ene nyame som no kora no yen na amafo a yabai ye som ne sen ene onipa tumi efiri bone so pe the next minute no kra microphone mu na oto dwom onipa tumi free bone so pe the next minute ube hunu no na okra microphone na o preachi the next minute ube hunu no na obo drums the next minute ube hunu na obo keyboard yensuro nyame no aye som no ehu ni mu biem obuo ni mu biem
but anopa idi me pese metwe wadwen asisuo ne se onyankopon eye obi a se o som no a ewo se wodi esuro ene ahopopo e de som no ene ti nanu asem ana wo kan se with fear and trembling we should work on our salvation yemfa ehu esuro ene ahopopo emfa nye ye nkwagye hu adwuma. But the question I be saying now, penny say, ye di esuro ahopopo, and ye di sumunyame, ye bunyame, o nyankopon ye suro nimpo. And I know na me ka say first ne pa no, udi bone na ka wura so ndem a. Wo ankasa ye mpirichi nkyerɛ wo. But o te ho no mo atumu say, o nyankopon ni environment no ene wo kasa. E bisa questions bebre. But ente sa. We are all hiding behind the fact say grace ewo ho e de mayen na eno ne nano na po e ka say inta adomni nti yankoso anye ni bone ana adomni wo ho nti e mayen fa suro ni ahopopo mfa nsum awurade biem ene a kristofo ye nsuro nyame ya ke kare anim de manyame sompa nanso so adwuma poten wo se ye no yenye nyatwom nyame som ne yesom awurade hunu ye nyina amobɔ nye ye ka kire we ye nka nkire wo se ye de ye ahotewfo ye ni wudi hu nkomo yi ye ntwamfoni ne nkire wo se ye de ye wie ye nyame som ye de ne ye korogyen ye papa nye nokre ye nyina ye nkwagye hu adwuma enti asɛm na onyankopɔn de aba no eya asɛm we ba be ye meme hu adwuma na ye wo a wutie mi nso hu adwuma na atwe adwen sisuo se onyankopɔn eye onwanwani onyankopɔn eye okese onyankopɔn eye tumi nkese bia ɛwɔ sɛ ye nyina ye ekoni nwuru na se a ye di ehu ene ahopopo e de ma ne som no ene ya me som ehu ni bi wem ehu enimu biem adentia ye ko nipa nim kura no ana ye ho popo se wenya invitation se okọ manhia hemfie ana okọ kutoku manhene ahemfie on se ne uduru ho no ana onsa dadada wachi o kire obuo. I'm not saying se usuro enipa ne che nyankopon da bi na mom sa wonsa ne gugu wachi ne ye obuo a o kire e de a kire tumi enti o show respect to the power and inti ne wonsa da wachi no e ya de papa na mom onyankopon se anopa yi na wotwe yentwen yemienu nyina yentwen yen ho adwen emfa nsisuo se ono nso so ne som no yemfa esuro bi yemfa obuo ni nidie bi emfa ma wonyame ne som no. Serving the Lord with reverence is what is required of every believer. Serve the Lord with reverence. Fa obuoni nidie efa ma ne som na wo som no wate. Se ye bu nyankopon na ye suro ye duru nanim na ye hunu se this house is a sacred place. Aha no no ye bia ye bia ye gidi se onyame honhom ebutu ha. Enu nti yemfa bibi bone emfa nwura ho. But ene asonde m kra na yekope boys and girls. Asonde dem wo. What asonde ne edi enua nkonkonsa. Asonde m ne yekokodwen adwembone ne dia pia bonten. Asonde ene ye niema ensem fata. Ye kan asonde m ye nua no Muslim fo be o magine se ye Christian fo nkwa na enye o masem. Enye no kre. Ene ukohwe Muslim fo sa buta yi ekurekura mi bebiri apetition ne gum. Ena agine so wo daada ala onim so wo daada ono ankasa ne ho anopa yi moma ye sum nyame wo suro kwan so e wo se ya tumi sum nyame e wo buo ni nidie kwan so yemfu obuo ma nyame na ye kɔ nanimu a yenye osetie mfama na asem ene ne nkyerɛkyerɛ onipa da sani bedware so wo kɔ asondem afi wa koduru asondem ho no ye ka se hallelujah no aka na no atum bonsem awurade no wo hwe wanim nti ubisa ho se odware hyepe no a ofa ka
ene yasan to lɔre fe mu a watimi atua kwakɔtena sondem hɔ no no yebisa sɛ kwa wokɔye no botaye ma wokɔ sondem hɔ ne sɛn because kwa wokɔye no upie no sɛ mibisa wo sɛ die ntina wokɔ abaka kyam sɛ wokɔsum nyame afu akɔkɔduru hɔ no mo nyankopɔn yi yɛ keka nneɛma bom ne yɛ de asom no bɔ wo nsɛm ommɔ hallelujah omuaw offering yɛ to wonyi yɛ bɔ afɔre yɛ wɔmmɔ ye bibia ne nan ka ne nsanka ene ode ti asondem ho no mo esuro nim nanso so na awatwi awurade atwe mienu adwen de asi bibi so se e wo se yetumi di obuo e de ma ne som e wo se yetumi di ahopopo e de ma ne som e wo se yetumi di osetie e de ma ne som e wo se yetumi suro awurade ye kɔ nanim a wo se yetumi suro no e wo se yehunu se ye di nkwa asɛm obetumi ekum yen batene etisen Mese sa de we mi wire mfiri da mese asondem o asondem mi mobile phone ko yira ye wa asondem sorry dem o mi mobile phone yira wo ho iri pa nsuro nyame san ye tete no ye ti ye se ye di esuro ni ahopopo ene ye di sum awurade na o akoda o boyfriend achi awira ho weekend no akoda ne boyfriend achi omo awo bere wo mo ho anu asan nya kukuduro ne boyfriend no asan ba asore Edio Remember that no bro says sram enti ade achi nkwasi na hangover bi a kire no nanso so ye asore pani wankwa be kasa ade enti no wankwa asore ani enti odi Pepsodent tu na num ne watwi ne se ene wa ma num aye hwam nanso ono ankasa ni mu ne de wo bre ene odi akwakotena puppet so yami yasum ni se ni isuro nim serving the Lord with reverence Yakopon ya adoma na watwi we yebedi nkomo yebesu ade ye be Bible quotations ni bebre a e back asem ya ye ken oyo nyame nwanwani ene ti se ye be som no a e wo se yetumi som no ne som ne yie okay kan Bible na o se na omo pese omo som nyame ni omo pese omo som se nyame no e wo se omo som no wono kware ne nkwam ene honhom so ati ase it is yan sumo bia na ye be som awurade dia ene ye wo se ade obuo de man ne som no yemfa obuo ma ne som wo ankasa wonim se na no ade a wo ye ma ade kyen ye no wanye ne yie emfa ni panimu fere ye nkotena puppet ne so wate e wo se ehunu se puppet no eye bia ya onyankopon ete ho e wo se ehunu se microphone no eye kono de ene ti se wakọ wo bere wo ho a odi ase nipa na wuni no krema no a onyankopon de di no krema no because nia wo ye nyina se nipa nhu a onyame de ohun wo ene wa kekare wani mu amanyame sompa ene wasan akwakoso microphone nim ene wo to u blue tones o kan semu akese anopai serving the Lord with reverence is what is required of every believer. I was here tia say onyankopon ewo tumi a eburu tumi nyina so obetimi a strike yen anytime. Therefore we should be able to acknowledge God's authority and sovereignty over all things. And when we go into his house, we should at least see the place to be a sacred one and honor it and give reverence to him. Okay, in the book of Psalms, Psalm 33, the verse 8, Bible said, let all the earth fear the Lord. Let all the people of the world revere him. Yemfa obuo emenyankopon. Yemfa nidie emfa ma ne som. Ene ti kan tete no be mpanimfo no a ombeka kire wo se oba okọ afikyira a se oba ebu ne nsa onu aduane mfa ma ne kunu. Se oba okọ afikyira a onu aduane mfa ma ne kunu. Ene ti botaye ntia ne mamma no yen nananom
ware mienu miensa obu a ubisa no a ne no ka kire wo no se oba bu ne nsa a enwo so wode so aduane mu no a ede ma ne kunu unim de ntia because omuhunu ni se aduane a ekọ bema ne yemo no enwo se efini nkeka wa bia ye den eka ho da bia ye kasa asem we yi a na ye nyina ye dimirika na yakwa hide behind obi behunu awurade a onhye mra na se emra ne nkyekire ne biem enye mra na meka ho asem anopa yi meka obuo ni nidi a ye di ma onyame ne som se yen nipa mpo ye mba ebisa yen abodo na ye mfa bo emfa ma wo mo a ene na anopa yi ne meka che on se God deserves better. Onyankopon osefata bibiri no a was here acknowledge the tumi, the authority and the sovereignty of the Lord we claim we know and we are serving. I was here this suroni ahopopo e de mano bone eni nipa nete and it is a wa winim say ene de manye ni yi a medofo enkonko di asori nanim osofo wa winim say ade echi no oya ade a enye. Don't hide behind the cassock. Don't hide behind se manko prichia enkrofo be hunu se ebia bibia akoso. It is better se enkrofo be hunu se bibia akoso na wape oba bia atena than say ube prove di akire om se no o de oye tene ni oye kronkron na onyame a ono na tumi nyina wo no obeku atwatwene. Yemfa buoni ni die manyame ne som. Uhuru ni se na de me ho nte a medofo. Enkodi dom nanim. Na nipa se yempo ye pede ya ene ene onyankopon a obo soro ni asase no opede ye chen yen. Yemfa obuoni ni die mfama ne som. Moma yemfa obuo ene nidie emanyame ne som. Yede ne sanka kakra ama ene onyame tumi edwane efri asondem. Eya sondem so na wasenka onyame tumi wo ho etena ho. Sanse na no asem o kan ye ne se na Zion ena me awurade ma choose. I have chosen Zion to be my dwelling place. And it is there that I have enthroned myself. Eyeho eno akwakotena na hinie kakrakanim. Why? Because I see peace. Uhuna sumdie wo ho. And unti baby bia ya boy etrim said this is going to be the dwelling place of the Most High God. We should revere him. We should accord him with that respect. We should respect and acknowledge the sovereignty and the authority of the Most High God. Osofo se wa mprichi ne na wodi obuo ni nidie e de menyame a obi anku ntontwene. That one is better. So obekekare wanim e de menyame somopa na wodi efi aka onyame na hinie. I know say grace ni wo ho, but grace ni nka nkyere se yenkoso ane ni bone. Na watwi ye be kyerɛkyerɛ asɛm yi mu na wo afa wo de ewom na me nso ma fa me de ewom ifiri na ekɔ yenhwɛ se ye be ma ye ho ate e de amanyame ne som. Ofrɛ me obo wo ba ofori amanfo ye di si a Nyankopɔn yɛ adom a ifiri ɔkyena ekɔ ni nyina no ɔde yen kwakyen a ye beba na afi ya baba betoa sa asɛm yi so e de amawo. Serving the Lord with reverence is what is required of every believer. Our God has a certain authority that we should accord him with that kind of respect. We should acknowledge his authority and his sovereignty over everything. And we should worship him in spirit and in truth with respect. Eradin kan ho.
sports up next time we be san ba na afie de aka nyina beto aso de ama obo wo ba ofori amanfo medin yankomra. This is the moment we waiting for. Ladies and gentlemen, it's sports time. This is the moment we waiting for. Ladies and gentlemen, it's sports time.
Kenke Sports. Jagum. And I know pay ya this member Ghana Mamba ye mamu nyina kwa basum kubio ensan bra Ahenkan 93.3 so ya tenase agudie mu nsem nimra so ye de shia me din ade Joshua Kwabene Janim Yusuf Ajiru betene kan Raymond Ashiturat Benito Mauli na afi Daniel Denchi Pakwesi enso e produce show no ene anopai ma yemfa seda Emma Raymond Barbering Saloon na sende makachiro se mo amoko asori asofo afi mo amoko adwuma bebi bia wo bia na se ni no opese o yuti na bibia kokama de ma dia eno ane so remu o Raymond Barbering Saloon na kache na afa ko yuti kama na bibia nso akokama edi amao se o ye pani akola brewa akokra na pese o yuti die ni na Raymond pe na ye edi amao na sen orom na school phone obia eko ni tinukwe na yentwa kama na bibia nso enko kama emfa ema etreno star biabi ibeyibi edi amao ebia pese o fedi o pese o ye locks ni na no okopiem o Raymond hodoma ibeyu kama na bibia nso akokama de amao achimoda Roman Junction yenim sasin team snifie no eben ho pe aboabo bompa junction so ye ne fitting shop no na ebo enhwenim home service no eye adwuma adwentine free o number we so na fe yembra fie embe yuti no fie emfa ema 055-271-6777 055-271-6777 na one Raymond Barbering Saloon enso edi enkomo afe Jubilee Hospital enso se brano pay wasori enyoma enkoye obodinum wa wotinka se yes ampa oyade ankasa dia kona kopiem Jubilee Hospital na fi enhwe on yarwan yentunu nyina se emfa emao oba outpatient service na eye adwuma 24/7 we no oba eneya na wasan wachi akọ eneya inpatient service na enso aba no so ebo adwuma ebia yarwan emu aiden obeso beda hospital ho na fi yegina so ehwe on yarwan nyina no etuira entempa so dia ni nyina no eyade a obenya bi babi so ada awa Jubilee Hospital na bibia so akokama edema wabra utua ska kuma bi tune enso aba lab biabi ebi ewa Jubilee Hospital afi pharmacy ho edro na ope ato anom de asa ho yare a bepiem ewa Jubilee Hospital afi antenatal care aba ye fe ni ANC we eko ede ama emana mafafuro no ebi anyinsen no unyo ho bi di fanwa ye se bre na afi yenhwe enso sa ho no one time emfa ema postnatal care enso aba wofo na ma wo awie na moma omunyimu no enkoyie no bre na bagye nkyekere na afi uba no onyi engineer brane ahodimu na bibia nso enko kama emfa mabusua no afi theater surgeries any operation dey ye be ne kama enso ewa Jubilee Hospital edi amount maternity ne enso aba ebo adwuma afi ye de ultrasound na afi electrocardiogram machine enso aba we no scan biabi ye betwa bi edi amount apemfo mammo dwunso miare mamonya prostate mumbe na afi scan no ye ntwa bi kama enso emfa emamo afi cancer unit enso aba bibi etetil asembe chire wadwe so yare bi ehhehye ohunwu bi amfanfa ohunwu bi amfankwa Jubilee Hospital se bre na afi oniom cancer unit ne embedi enkomo na monhwe en cancel kama na afi how na twetwere obo no emfru so na ekire ni fie enso enye din wani na ohwade a unhu o issue so wani hu a ye iconic ho mfide ahyemu ma wani yade nyina no ye de besa atuase one time e de amount afi dental clinic na enso aba osen aye college wani enshada enje ho opese utu osen opese ohye opese polish osen akaka na etete wa nya no piemu Jubilee Hospital ye dental clinic na beboa na afi osen yare nyina no yahwe asan one time enso e de amount afi diabetes any hypertension for no ye defre no pa bia no nchekere enso ekoso edimamo na fe canteen ho wo dwumam wo fie na apeni papa atwadi ani nyina no Jubilee Hospital ye canteen asemda no se oba na se insurance ukita bia ye beje na fe ya hwe oyi se private health insurance and I said national health insurance ni nyina no ye je odan aboburo dia so amantra bridge ne so honom ene ye wo 0244 575799 0244 575799 and 0241784645 na one Jubilee Hospital enso edi enkomo Festus aba ye wo decoders afa TV yobi ho decoder no brand biabi bonya bi ato Festus Enterprise se ope multi TV se ope DSTV Star Times Canal Plus HD Plus combo ni bi na pese auto use dia anaso recharge a nya na Festus na edisa akonya enso emma
now TV yɛde bi aba brand bi abia ne inches bi abi ebi ɛwɔ Hisense Asano LG Samsung ɛne Nasco ne nyinaa no ebi ɛwɔ ɛyɛ First Trust Enterprise yɛde TV warmount aba decoder stands ebi ɛwɔ hɔ afei remote control TV deɛ ɛna afei decoder deɛ ne nyinaa no ebi ɛyɛ available ɛnso ɛwɔ ɛyɛ First Trust Enterprise afei yɛde AC nso aba ankrankran wɔ fie wopɛ sɛ AC ɛbɔ demo adwuma bi na ubie hospital school ɛna ubie asɔre na wopɛ sɛ AC boma hospital biabi na afei brand biabi ebi ɛwɔ First Trust Enterprise ebi a satellite ɛne AC no wamfa bɛdan yɛn wodi kodon obi wa fixe ama fort aba ho fa fort ne bra bɛsese fort ne ɛde ama so how no onsan enhia ne bio wohwɛ akyi akwan a achim dan ha ya yɛne shelf filling station no ɛbɔ nhwanim esan so ɛne ɛyɛ old Chumasi sport no mprempren deɛ ɛfɛ Nanes Palace esan so ɛne ɛbɔ nhwanim 0244 515 849 0244 515 849 and 0269 305 785 na one Mr. Festus enso edin konyumoko wei ebi kan no maso asen na no pay edi agudie mu nsem ayato no din say evidence based sports presentation eja o matching show no eso. Yes, Samana said no pension say Mfemfri Ghana Premier League Eldanon Elni Romanes and Outrewie Monday 28 and so to Ghana say the games no Ekowie Legon Cities Etna Fiomo Academy and Sa Emma Brekum Chelsea Academy no Diana Stars Etna Fie Emma Kala United Coachon Bon Academy no Homo Etimu Baku Bechem United Shekana Baku Fie Emma Hearts of Lions and so Eshe Baku Mediama Etna Fie Kumasia Santoroko Equity Ubia at the ball Baku to Nyan Quaterm Udani Eremo Nations FC Etna Fie Homo Antumi Anshebi, Bibiani Ghost Stars and so Antumi Anshebi Samates, Etna Field Carabako, I'm a great Olympics, a prayer. Homo Antumi Antiacano, Odani Remo and Yankopoya Duma 3 p.m. no games are catching Etoja and Swataman Etna Fee, one about Fakotano Ebo, Salsona Heart to Folk Etna Fee, and Accra Lions and so Eddie Bonnie. Yempiemo and so our Access Bank Division 1 League in Zone 3. Match day 24 Eshase Fiadano Atram Divisa Etnase Ama Accra Athletics Akwachinu Twane Kanu Bako Atram Divisa Enso Entimi Ante Afeiro Nichema Enra Bibrina Enso Ebaso Home Stars Eni Oko United Edibuania Goal Anto Obiatinemo Afe Akosumo Crystal Palace Enso Etnase Eni Hoho United Ekotie Go MPMO Kotoku Royals Enra Amo Etnafie Ewo Achimodan Sports Stadium Omoche Nagod Echoma Ekanu Bako Nagod Entimi Ante Clinton Koi penalty no kan to atem ebo amakoto Royals enso e record the second win ewo eye achem odan susubiribi enso etnase a ochinania etwa no eka no mienu ama eye nania enso ete kan mu bako Ankuti United etnase ono so eche still believe ebo ne kan miensa still believe enso ete kan mu bako ene games na kan eto so akache All Star set na fie na one Golden Kicks e de abone Vision FC ani Kofodia Semper Fibebo na Fedo ni Chima Kotoku Royals. Okay, position no ayade na say omo eda 12 position with 27 points abibia enso ekokama ede amo. Now Danny Eremwa enye Kumasi Sandro head coach no pa fan Prosper Nate Ogum na after the game opano ekasaka kare nkoma kadijaye omodamani Eremu otakwa media makokoti obi a eto atano baako ne no ana de sem kakadija asu Kumasi Sandro kono ewum se amanya nkurimdie ne de na some performance na se nije no oso ye papa oso hwe enkware boye omokwa na di nkan eto atana o game a na se omo ne media ma no ebo ne de na so hwa na ni agiye papa. I'm so convinced, I'm so happy about the way we played. I think, especially in the first half, we tried to take the game to them, which resulted in us having some few chances in front of goal, one of which actually resulted in a goal. But I think in the second half, when we came, we sat back and we gave them the time and the space on the ball to press us with the ball. And out of that, they got a penalty. I think Mediama also played well. They were hungry for the points. You could see, even though they were down, they didn't give up and they got the equalizer. We ayen komana se head coach Adma Kumasi Santoro Wobokono edi ejano offensive obabewie no ana afei osi wo hu ede ba ku mienu bi won nkwara no ho omunya chances be se edu ba kokura ebe de amom so metum de ato atena osi ade o ma practice ya e wo training grounds na so still na nema enso enkoye emfem om toguso practice e chechomo se da be omunya chances o metum de ball no ede ato atena.
It's been happening throughout the season. We create a lot of chances, but then the conversion is the issue. Interestingly, too, we've been training on it. At training, they score a lot of goals at training, but then the tempo and the temperament of training and games are different. They need to be positionally aware of where they are, apply the right technique, and put the ball at the back of the net. If you look at the goal, for instance, Steven scored. The jump was super, the header, the forehead, everything was okay. I think we still need to work on it and make sure that the few chances that come our way will be able to convert. The game is about scoring goals, and once you score, it gives you the confidence to keep to your game model and then keep the ball going. We Commander Sekumasi Santoro head coach Prosper Nate Ogum Edi Ejana no siana fe medium head coach no kasa ka prefano Dani Romana sen Nabusa kapo de nkoma ka enso Edi Jaye na nini na ene so asene mrante no muso matumi ni nkunim Kumasi Santoro ko so de nenso performance no de na se wasuru ye papa se 1-1 no Edma medium. Yeah, like you told, very tough game. Was really when you open game like we opened today. Again, corner kick, we didn't defend well, and we conceded after this. Always is very tough to back in the game, but we didn't be bad. Our performance didn't be bad. We created something, and we refresh our brains very fast. And also we were talking in dressing room. We must believe we can change this, and we opened really second half well. Just I'm really little disappointed how we continue after goal, but also some things happened, sometimes some actions broken, some injuries. We enso ayen Commander se head coach Edma media oboku no na wusa kapodia ene anopai. Access Bank Division 1 League game back about so our Achimodan Sports Stadium Babra. There's a ball book wondi ade aya kutokuras etna fie na one aya bobo kwefen na god enso ade ebony game no ekowie 1-0 in favor of kutokuras bobo no na enna game no match day 24 our aya Access Bank Division 1 League no ye bo match day 30 na urori chema ka 6 games pe na fie ye de aya Access Bank Division 1 League no enso aban ewie ye enna kutokuras recorded second win our aya Achimodan Sports Stadium after some return here to aya Odano na goalkeeper pushi bond to atenemo adema aye bobo ko friend kotokuri aso aye Clinton Koi after the game okache supporters ne say omo expecting more baby akotokuri as eda enso our league log no so omo players no omo ni enseda enjin sa omba konkoden na afi omo abepie mu 11th and as 8th position na bibianso akoye ede ama aye kotokuri as bobo ko no Gaka say omo expecting more say yeah person fight in Enka league no be a league na do you want to say yeah fight akwa G league derby yeah that 11th na the league no na ye came cry came yeah that 8th na the league no yeah pe but yeah person yeah be that last back 4 and I say last back 5 na answer na the person be that baby ye cause be Premier League no so baby Olympics so that so nje and go ba say 2 zone 3 teams about relegation. That means 4 teams they be call relegation. And if I say about that baby in such a way say 2 teams the background and kind. We Clinton Kwe na no see a pair and a born penalty now or can to atinemo ye bisan say go the creators almost strikers almost midfielders almost defenders about saying entina penalty ni ba ya udwane fi upomu okobo penalty ni Edma Kotoku Royals. Yeah, me per se no ye ba train na ye pon bia na say before you start training bia me practice penalty kicks me practice. And now I didn't come over and say penalty bar me na member cause me practice always bia like almost more observe say they bia me practice and omo the kind of kicks I me boy almost say penalty bar na me confirm. Inti we Clinton Kwe na no see pe ye bopi na god bobo kono na mo head coach ya fan Seth Hoffman on there or say oye Prosper Nate Ogum de ni bi on kasa ne mo assistant coach na enkasa J Alex Aye on say na hu game no e wo dan game ni there no kranya men first half 0-0 and then now it didn't done affair and then we came into the second half we had a clear penalty and the referee disallowed and they had yes and then they score. Apart from that, say the Ghana Football Association and I said Ghana Bobono, everybody are handicapped, so we can't talk much about referees because me carry this here. That committee will call me, and then Niameme who know that handed the Enyani so, and Papa Ghana Football. We are taking game after game. Yeah, lose against Kotoku Royals. I want to say let's get in 13 teams. Normally, Oma Dengo through, and Aka Yabo we are 6 matches, and everything is possible. Monday, that's what now. Sempefi any vision.
and then whatever happens, we are taking game after game. We are playing at Tram Divisa at Tema, and I think we go back to the drawing board as usual, and then do our corrections and move on. When so I assistant coach Edman Nagod Enra Ombe tested defeat our Chimoda Sports Stadium Kotograss in Sano in Churchill and listen who game no and Odeja. Yenani Enremo our CAF Champions League and rather games out on Bruno Toja way a semi-finals games and SA Toja second leg no Odani Enremo Mamelodi Sanders Etnafi Emma Esperance of Tunis Kochom Bonakanabakwa among to me and Tintu can be a Bomanes Esperance of Tunis qualify a year 2-0 on Agigida and so on the Ecomonim Sansona down near Al Ali Etnafi Ebo Academy and Sama TP Mazembe prayer among Antumi Anti Kanama Dabraka and into Kabumanes game no mienu na akwa kwese El Ali abo TP Mazembe 3-0 on Agigida almost area qualify Ekomonim and in Yankopon Adwuma first leg no air finals no Esperance of Tunis Etnafi and El Ali and so at the Abone and no 19th May 2024 the game no and so Toga na fe game etwa to no air second leg no and so Toga 26th May 2024 na fe amabo wie ne hu de OJ CAF Champions League no this season we the firmo Ebana Confederation Cup no Enra Odani Ero Kumase Babanyara Sports Stadium Nese Dreams FC Etnafi Emma Zamalek Ebechon Bonakana Miensa Amantumi Antima Dabraka and inti Odani Eremwa Nese aggregate no Ekuwie 3-0 on aggregator Ese Zamalek Enso qualify at the Ekomonima way games out on Nese Etoga na Bekani any USM Oje game no and no there enema binti games no Antumi Amaso in pinfo at points in na and so Adama Bokwa the fan Bekani and iti finals no Bekani versus Zamalek and Kobonia way games out of Toga Yedimu and Komono Adiamau. Says I didn't come for now, Ocean Morocco near Algeria. Yeah, I didn't say a Kuban say so much now we be the farm. The Biomacon, I've come say a Banasana so Bobo given all neutral ground, so Mombona as being Sumbra. Now, and after the game. And our head coach Adma Dumsels Bobo Kuno Abdul Karim Zito Ochema Bebia the boys no omo akodu nkwalanketin kete awdemu remo enso the CAF Confederation Cup no omo konya last four and I Dreams FC enso afrimo ose ono na fe the bosses ene omuze nim no omu enu omo ho bebia omadru e the CAF Champions League enra Zamalek eyomu frimo no. Yes, we couldn't make it to the finals, but I have not regretted where I've reached. Nobody gave it a dog chance that we can even reach to this stage. So I'm proud of my boys. I'm proud of myself. We go back and we come back again. I think we came into this game with positive attitude to qualify. Because it's like when the goal started coming, my boys' morale came down. So at the dressing room, I have to talk more than the normal talking I've been doing all the time. Went into my psychological knowledge in the game just to psych them up, to tell them that, yes, we've been given 2 goals, but it's not the end. Let's go back and then fight. So you can easily see that they lost focus. And then we should have won the game in the first half. To be honest with you, we had about 4 chances, and then because we couldn't stay focused, we couldn't get the opportunity. Actually, if we were to be 2-1 or 2-2, we would have been better this half than what has happened. So I take it to be an experience, and they've also experienced it because we've met a very experienced team in all standard, and that's why I said I'm not disappointed at all, but I would have wished us to qualify to the finals. But we'll go back and then we'll come back again. We are head coach Adma Dreams FC Abdul Karim Zito and come on the Abano. I feel keep fit league na standing games you know and so baso BBC etna say ama alive etchini twa ne kanin bakwa BBC entimiante Ali and so ehye you know ama eswedai ehye insia BBC edi 1 red card sanso na alive and so edi 1 red card way and so ayedun chima standing games bia Adan keep fit league na eba so dem komo no eja 5th May yadia games no etwa so match day 20 ebetwa so bripam dem komo no beja ye konko phone close Yenani Enremo Nkofo Kusu dana se Odani Remo Yipio games outdona and say Etobia West Ham Eshemienu Liverpool Eshemienu from Etnafie Ambo Kanabako Crystal Palace Enso Eshebako Manchester United Etnafie Eshe Kanabako Burnley Enso Eshebako Newcastle Etnafie Ambo Kanu Enum Emma Sheffield United Ete Kanabako Wolves Eshemienu Luton Town Enso Eshemienu Everton Etnafie Eche Brentford Ebon Kanabako Amo Antumi Ante Aston Villa Etnafie Eshemienu Emma Chelsea the Blues Enso
Eshimiano Benmouth Etnafi Amobo Economy and Sam Brighton Etumi Anti Kanama Dabraka Bobo Kwafan Tottenham Hotspur Etnafi Amushimiano Emma Arsenal Ebomo Economy and San Nottingham Forest Etnafi Emma Manchester City Kwacho Ebon Economy Noa Amantumi Anti Madabraka Afe German Bundesliga ne Bochum 3 Hoffenheim 2 Wolfsburg Anshebi Werder Bremen Ebon Miensa Bayern Munich Eshimiano ama Frankfurt Etikanu Bako Freiburg Etnase ama Wolfsburg Etnitwan Ekanu Mienu a Freiburg Konso Etikanu Bako Leipzig 4 Dortmund 1 Ayaba Ofo Leverkusen 2 Stuttgart 2 Mönchengladbach any Boboku a Yefen Union Berlin Golan 2 Biatin Mainz 05 any FC Cologne Ebo 1-1 Darmstadt Etnafie ama Heidenheim Twan Ekanu Bako a wentimi anti Leverkusen League no Algeria 81 points Bayer Tosumieno 69 Stuttgart Ewo 64 Leipzig Ewo 62 Spanish La Liga down in Echemana Series side that film Madrid Quacho Bonacanbaco, Amantumi until Las Palmas and Shebi, Gerona Ebo Academy no, Amaria Etnafi, Eshe Canabacuma Gatife, Eshe Miensa, Bobo Quefan Alaves, Etnafi, Ebo Academy and San Sota Vigo, and to me Anti Carmo Adabraca, Atletico Madrid Etnafi, Ebo Academy and San Emma Atletico Bebao, Etimo Ayabaco, Kedis Etnafi, and Mayoka Equitubia, Eshe Canabaco Baco Villarreal, Etnafi, Eshe Academy and San. Amabokwa yefeno Vanekano entumi Anti Academy Adabraka Rebetis Eshebako Sevilla enso Eshebako enenyankopo yadma Barca tenafi one Valencia enso Edibweni Afe Italian Serie A match day 34 Frosinone 3 Salernitana Anshebi Lecce ene Monza ye 1-1 Juve ne AC Milan obi antimi amfa goal Antonio Conte Lazio Shebako ama Verona enso entimi anti Inter 2 Torino 0 Bologna any Udinese and 1-1 Atlanta Shemiano Empoli enso entimi anti Napoli any Roma enso endi 2-2 afe Fiorentina she enum ama Sassuolo eti kanmu bako ene Genoa ene Cagliari enso edi eboni Inter League no Algeria 89 points Milan AC omo enso eda second omo 70 points Juve ewo 65 Bologna tosu enaya or 63. On this note, Ejinaso, near the 7 SCR now for captain in the morning. Obobo Furi Amanfo Atwaso. Na 1 week observation be Ekoso, a BOB, na BOB Ewo Cape Coast. Na Nemame Eda Foma 1 week no Ekoso. Grace Azuma, Ekuyamre, and Adona Efreno. Na ene and I say Tuesday or China and a running chairman 1 week no and so Ebaso Ewo Achim Irebi Community Center. 9 a.m. TBOB, Yamau shedding or town. Anything we be doing corner be on Sako Kama. Captain in the morning, Obobo for Yamanfo, over to you. Arise, gather youth for your cause.
adisiye Obuoba ofore amanfo emamo ate edeba ahenkan 93.3 KC Nation.net. Mami akuya mrambashe, odobi say you never share. Kenan to a fefe, dina no so that there. Oni madia me penti am fanka me me. But in so I'm sorry me go me day. Papa ma kuma mutu, you won't even tell us you be more. Odobi is yes. Papa ma kuma mutu, you won't even tell us you be more. Odobi is yes. My darling, my sweetie, oh my darling, oh do you dance here, see you, my darling, my sweetie, oh my darling, oh do you dance here, see you, oh do you fancy chair. Yam faster than confirm other sports team. Joshua Kwabena Janine, Kofi Ejiri, and Ben Mawuli. Simano Edriasan, Enum Pepe na Boa Pano Pano Son, matching, and only Jumedi anything. A very good morning and a belated birthday. And confirm Amma Edubia Uridu. Was painters. Amma Edubia Uridu. I don't pay me more. Congratulations and of course happy marriage. And confirm Jacqueline Akusiesa. Hey, you see how I misses a day. Kewura. Hey, I don't matter on come on. So we are misses a day. I mean, fan throw. Me patcho yet was with the amount matching. I don't need you made anything of Fremi or Bo back. Ofuri amount for definitely. We do my day and we will join them and celebrate with them. So yesterday was your birthday, Nanaba Abeku 3 soul. Belated birthday going out to you. Rose Vosa. Also, Mavis a free year. Yesterday was your birthday. Belated birthday going out to you. Ofosia Juliet. Opoku Enima Enima Diana. Teresa Ban Amponsan. And then the final one, Ellie. Yesterday, Nay Munina Mawada. Eradin Kam Huafi. Jumping to today. Dachi Hene Kwame Apia. It's your birthday today, Roland. Kweku. ABC Kwaku. Nanekuya. Blessing. It's your birthday today. Happy birthday going out to you, girl. Highs. Also, now with a Cindy entry. And I'll pay once you my happy birthday. Eunice. Also, so sad. Ebenezer Jesse. Diana Amponsan. I'm what kind of Diana? Sounds so then, yeah, I'm paying for a year and no one come over Hannah back. Ura Usu Ejabing. Usu Ejabing Tradia Ewo Kumasi Technical University. Chairman, I don't pay my wood up. My darling, my sweetie, oh my baby. Hey.
Kingsley Echo down so. Also na Andrea Wawoda. Happy belated birthday and confirm. I see what me tay mate. Hey. Yeah, be man, pay me more watching. Also for Penny. Yeah, o. Did you say bibi aboko there? En kwada ni Nyankopon ya adema wo chena no mu bi o musuku no. So this one says, good morning, Ahenkan FM. Isaac Usu ewa achim abo wabo. Aze yeda si anope. Veteran out near J Kraku aka Papa J. Also greetings from Tema Newtown to you all. Anope yeda si see a very wonderful birthday to these some personalities. Adum Binti and Engineer Emmanuel Apoy. God bless you and enlarge their territories. Auntie Papa J Jody Free, Tema Newtown. So other messages, you know, never kind actually. Yeah, that money I must say. Maybe I told you, Rana, you fa with that into your bra into your foot in addition, you will be fan to us. So with that into I don't pay with that into your bra into a foot near addition, de be a sinkunya. Ye di hon komo e de emao. Anope brofo kasemu ye say in the end it is not the years you lived on earth that count, but the lives you have imparted. In the end, it is not the years you live on earth that count, but the lives you have imparted. Oda chinti. Anope the dinam enono. Bro fokasa ye de ba yanka se ye die mu ane pese akiri mu nyina etiawa. Enye mfie dodo a wo tena asase so adi. En ya na enkrofo etai ka ho asem. Na emum nia yebisa ne se emfie dodo a ode betena asase so no. Enipa dodo sen ede nya ne so mfaso. Enu ne hia. Asase so a obaye ne nipa dodo sen ne nya ne so mfaso. Enye mfie dodo o obenyi o. Obenya 120. Obenya 110. Obenya 96, 98. Obenya 70, 80. Eye. But enkrofo dodo sen no mbetumi do am nsasu am bo aka se. Sanka enya maami ya. Senka enye papa ya. Anka ebia baby a me wei. Anka me ni ha. Enti in the end awie no enye mfie dodo a wobetena asase su bedi ye ne hia. Na emom eye nkrofo dodo a onam wasetena eso ema wo munya aso mfaso a ene omo ka se mami wayade ye obu a ono so oba asase so ameche obedi mfie kakra bi no akra na okọ na so wo hwe impact a wo make a utumi ka se ne so aba mfaso wo beye bi wanyi anche de na nso so omane ho kwan ma awurade fa ne nsa so ema enkrofo bebree ne womunsa ekọ ma no omane ho kwan ma awurade fa ne so ma ne enkrofo bebree nya baabi agina ebinom anya adwuma a womo ye a ede aduane ebe fie enam maame ninti enam papa ninti
enam abrantie ni nti enam ababaawa ni nti anopa yi ma wosomra mfaso ema afoforo enkomo no baabi yadi ko wiya no no ma woso emra mfaso ema afoforo awose obi etubi bodi nka se senkenya bra yi a anka ma seme ho akomfo dadaada senkenya bra yi a anka baabi a mewe nka mini ha senkenya sister yi a anka mantimi antu kwan no senkenya sister no a anka mantimi anwie school no ma obi mo wudin enka sem se sankanya wo a anka wanye yi yesi yebo odin hyemra die sanso ne yebo odin tu mra die eni anka me mo odin yemfa hyemra anye bia emra ne bema discipline abekrom awieye no enye mfie dodo a wobedi ye e wa asase so ene yeka ana yehwe na emom yebisa se enkrofo dodo sen eninya ne so mfaso yemfa nkwa dwendwen mu ne yema ye homra mfaso yade ye nyinaa mu erade nkan ye ho mebacho woda chinti anopai nsoso de de bre wo no ye nyina yemfa mobra enti free na de kroi me meka kire me ho se wo se me ma me so ba mfaso onso so ka kire ho se wo se wonso so ma wo so ba mfaso ma wo so mra mfaso ma wo man ma wo so mra mfaso ma wo kuro ma wo so mra mfaso ma abusua ma wo so mra mfaso mfa ma wo ankasa oho eni wa abusua erade nkan ye nyina ye ho ye nda chinti Mami akuyam rambashe, odebi say na me sheshe. Kenan to fefe, nina no so de. Oni madia me penti am fanka me mie. But in so I'm sorry me go me de. Wapa makuma mutu, ni hunti benti ni so be mo. Odebi sisias me. Wapa makuma mutu, ni hunti benti ni so be mo. Odebi sisias me. My darling, my sweetie, oh my darling. Yeah, did a one crat time was one of the better was so the amount. Sweetie, oh my darling, what do you now think come here, what no? Yeah, the Indian idea to us so the amount. Me don't for my woman, other men kwai, other men kwai. Oh baba, on fantasy, other one fantasy. I've been all over the world looking for someone, I don't know what to me be. Eti yanko fa de bon krata ambo so no fama na fe yento media ni so sima no aduanan wotwe na abo apa no pa no nson ho kwaku apomboko de ipa twa pomboko na nso a nyame adome so me ho ye pa weekend no bibia ko yie de weekend no ye okay all right enti yemonwura mu mahu san krata ne do so pa eni ti yemonwura mu na fe yi yemfa dodo no amfa metiefo na fe yi wie ne nkomo bi wo ho no mu ane de ato aso anopa nonson abapon minute aduanan enson 7:47 mematiefo ni na chemamakwa babiemba ahenkan 93.3 FM papa no medi kai wodi kai ahenkan wodi kai 93.3 FM the best in the east the bonkra tawdo abadwaso na poso message anopa yi de babeso mu anidie kwan so medin adikwaku anin kusi buadum supreme newspaper de obokrata enamde shasie na de obokrata yi asmode aba ene se owura koka eye NPP akukudam ni bi na okacha de hyewo edwoso abeto ampeso so se nyame bo ochena ena dwonkuma wu ye no
party na akɔto ba yi candidate awie ɔkyena na abato commission so ɛkɔyɛ ne election a ɛyɛ by election ɛno na owura ko kaka kyerɛ adwusofoɔ sɛ momo mani na ɔte sɛ aboɔ ɔwɔ na ɔkyena aba no monto no boom ɛma NPP parliamentary candidate a wɔn ayi ɛto ayi no ayɛ saa deɛ a ɛna asɛm bɛfa wɔn se paa Catholic Romanfoɔ nkabɔ mu som no ɛna wɔn abɔ Dr. Baumia aba so paa sɛ papa yi onye obi a ɔyɛ yimu ɛba na asomko mu a onye yimu kɔka sɛ we Anglicani na we yɛ Kristoni we yɛ Mozamini na we yɛ Ogunsani ɔnte saa enti yabɔ na ba so ɛwɔ anum si a emfoni ɔmo de aba no Romanfoɔ nyinaa panyini pope ɛna ɔne Dr. Baumia ne ho kani ahyia wɔn ɛde saa bɔsobɔdie we ɛma panyini no ɛho asɛm ɛwɔ anum si ya no pɛ yi Dr. Baumia meka no ho asɛm yi ɛnɛ krataa bɔ amane Supreme Newspaper kyerɛ sɛ Dr. Baumia de epoe mantemu ento abo hye so a enya asem keto ntenne owokofo dua gidigidi nyame adom yamane boni adwempan ne kofi mensa dwene papa na papa ndi wanim kan odi amanebo yachi enti de yakɔ ene de eba nina obeso hu Dr. Baumia ne campaign na oyo Eastern Region no update eya no akɔso ati ahenkan 93.3 FM ne edi bibia aba besom sanso ana the new Supreme Newspaper de obokrata yi esa abamane kyerɛ sɛ owura Dr. Mustafa Hamid wɔn asa to no so aba sɛ ɔmɛyɛ ada for president ɛho asɛm ani mfoni wa sɛ the new crusading guide de obokrata ɛna mede to aso ama krata yi san abamane sɛ Dr. Baumia ɛbɛbɔ ntoa ɛwɔ poema ntem a ɔhyɛ aseɛ ɛnɛ ɛho asɛm wɔn ɛde aba meko the chronicle de obokrata mu the chronicle de obokrata abamane sɛ abamu bi dan mu si a nanu hantwo na oye lukoma aso awo abre na oye trihi ani nani ase a echi asase half plot abamu yi ade wakwakwa ni nanse wakokum ni onipa ono akokum nipa enipa no so wankum ba akwa ankum mienu wakokum nipa emango a wakum mienu ozamiensa ena the chronicle the boka tabo amane se abamu yi yebusa ze krache eda na ye wonti a utumi chi nipa ekunu na ode ade apepa womo womase eni womanum wona soma ho abamu anu ko mana no so no nkaza osi yan choba wura bi na esoma ne se ope onipa num eni onipa yaase ensuo edi akwakwa ya de intino ope bi na isa adwuma one ne ya no nto ye ba ko ye ne kama a okunipa ne kama eyen bibia fefefe epepa nanum pepa na yaase kama edi koma nipa cross man no tina no si o twam ena choba wura ne sa friend say cause as yes cause to makum nipa as ye fufura as cause mi hebie mo as dey ha enipa ya se ni nipa num as ai ena akwai eje so fin no asa akɔkye oba foforo akokunu apepa nanum apepa na yaase e di abre customer wura no na san beni enti aso waya na odi akum nipa beye miensa mienu de minim se mienu ba beye miensa enti eno nam so na afidie ne kopo ye ma no ebusu se tam ya making abamu an ya che no na make no de bra Facebook live hwehwan kan 93.3 FM na be ma basa be ma ni ase de ma ni ase half plot bra be ma trinwi asa afi na oba wabu ni nsa na bra be ma kom asa oba wawo awabre bra be onu no di ni pawu bra Facebook live just come to Facebook live hwehwan kan 93.3 FM DJ Kwabiki Adaroma eda bra be mu no okunku nipa no na wa unzufo adwenkyere bra the chronicle the book na do e by nti sami kendi esese sa ba mu ano ya che no ya opposite akache high court nso ena wo mo kire se wo mo entutue bi wo mo kire se o se ba ne se nimdie no kuredie ne sa noma na aza omadi ntwu kakra the chronicle the book ta ena di we e by na ya see changing face of education MMDCs ena ya hye wono mo se munhwe ehumasuan nsensem Dr. Lutum ena ka cham se sie nsakra bi e de ba no ho muna mo be fili benze the chronicle the book tanamania odeba ye bi eno no me call the Ghanaian publisher
dawrubo krataa Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ni campaign 2024 or shase ne krataa no asan atimu ewa no musi na yase nana jata ya otoso enum wabo AUCC asuafo aba so papa esan se asuafo wei akreti bibia aba wom say wom you too much asuafo no too much etinya nana jata abo asuafo no aba so pekrata bi ne tumu nkyene kratafa etoso mako dumiensa ena the Ghanaian publisher de bokrata no edi wei ebai na etiefo beka ya nche bia na Ghana zamtweni baako a waye adwuma na che papa ya na imprempren one Oman FM a eno ne ye owura Canada Japan na adwuma one no ene na ehwebo ma na omu ye adwuma wo fa keke ni di adodo na de fe no zamtwe adwuma wo fa keke na wotwe awie ye ena abusua no eye amamre ene amane ekosie no na eno no mo chese na nado dankwa kufuado ene na bede che Dr. Bawumia ena afi Chief of Staff Mami Fremose Yopare won mu ni na ekoko jam abusua no ema wo fa keke wo mo ye amamre ene amane ede kata na chikura the Ghanaian publisher anope na sema odebaye eno no me to de bokrata na poso so me ko the new publisher de bokrata enimu the new publisher de bokrata eno mo chese omampani na nado dankwa kufuado is not changing school uniforms to blue and white. Akufo-Addo not changing school uniforms to blue and white. Neze mampeni nanado onsesa suku atade a aban school fo ne hye KG akosi JHS nyade osesa na okọ ayi blue and white biya. Education ministry no na aba beka akirem se nya no kre se nanado be bibia sa na ho na beka za no se minister na beka okay we also nya nanado na eye enti the new publisher de bokrata no de mampeni nanado any education minister no foni aton a o ma twere asem ya to no se bagayama eda no se fe national campaign tour in Dumso wo so mo ba be frase national campaign tour in Dumso ena afin so ahyentiade a wo matum ahomtichemu aduonu 20% no tese enuoma mienu lolo fe enu Dumso yeso be frase aye national campaign tour bia enya asem ketu akora ewo saade wi ehu asem de bokrata no ediaba na menko agudie mu an yesi Kenya eni Benin ena Ivory Coast wo mo ba winiba a eno no wo mfimfim mantem Ghana wo mo ba for Champion Marathon 2024 ebeko so ewo winiba enti Kenya for ba Benin for ba ena afi Ivory Coast for so eba the new publisher the bokrata no ena de sama ni we ni na ebai the Daily Dispatch the bokrata ena makoma medimu nsem eba beto so na eno no matwa otumfo se tutu otekokko so akora tutu no ntoma tumsantuma nso ye wo Ghana ya tumi wom papa enwoma gugu nukom bibigu nukom na ebi gugu nsa na enwoma sisisi no chinyesi na pampam ene kwahyehyɛ no so hempo ankasa ene kwanja hemfo wahye no so hina ankasa ya hu nanim a otum so hina anim nie hu nanim kura etumi pusum fefefe ena the Daily Dispatch omso tombu twamfoni no ena omde aba na emfoni a otumfo mfoni adai de omatwa to ho ne se asante hene obedi ne afinhyade etoso adununum obetena adwaso yi obedi na afinhyade etoso adununum 25 anniversary oba bedi na nyasem keto akura won bedi ankasa mo say yes ye di ade na ye di afinhyada eho asem eho enkrata ne eho mfoni nina won mo ediaba ewa no mu sei IGP Dr. George Ekufu Dampare atu Ghana mabrufu say abato bedroi ene mema me ka asem bi oso kokontepawia hunam padwuma ye de mabru ni bi be nkwase adwuma papa ye de bi be ye adwumafo adwumahunu ezan say abato bedroi ene ye bebon krofo pa wo me be wrewre fiefie mu wo me be grassroots adwuma ni na achi ye wia ye mom hute de nya ase amom credit ana de bia amom 100 Ghana no mo de ye enzemu abato bre no ebe koso no ye de mabunu ye adwuma pa
esansa abato bedu a upeni po betumi ay campaign akwa fiefie mu awurewura ba bibia campaign kama eye babunu untumi fa brewa nye untumi fa kwakora nye ono ontu na ni fie kro untumi nya campaign na akobi fie intimabunu ne yusu omo pa eno na IGP A2 Ghana mabunu fu se abato na eba no he na uye babunu wankogya ho ama obi anfo ankodi adwuma bi a eye adwuma esu ni mfaso entu atu Ghana mabunu no fu papa samontwemo emfi saadie ni mu esansa nyaade a ebeboa na wo obeya asobrache ya odon beba kogye gisanu manimu ni ya chiwa mra no ene ubedi pa the Daily Dispatch the bokrata ene de sama ni we ebai minfre no soy na menko Daily Guide the bokrata emu Daily Guide the bokrata tumfo bedi na fin aba abankra chimpenfo nso a ebo education minister abaso se wo mo yen sakraye ewo mo masuemu no eno nso ho asem aba Dr. Baumia ene nanado yesi enu a wo mo ko edwuso nyame bo ochina na by election ebe koso intenu a wo mo koye campaign last one rally ombodwada ta edom guo no mo ni abom eshi rado eshi so no ma ne omo bodge so je fans enu ade omanfo agi wo mani tinsem kansem pa ewo edwuso krodua ni mu na nanado ko hobi ma Dr. Baumia ko hobi intimpenfo mienu we akodi na so mo egu akire die wo mu na ekoi na enu ananado kasai papa o kan pen se enu a o ka chejusufo se so mo pempuntu a wo mo ntoma NPP nipa wo mayi no ezan se wo mu nipa no e no maban ewo so a wo tumi no na so mo koto aba ne nipa ofro bi an independent candidate bi a nipa no o pe bibi wa ben ma obebre endi se jusufo pese wo mu tumpon wo mu pe bibi o mu nsaka ne ntama wo mu ntoma NPP ni no eno ne asemanu ananado kan ye jinze bia road minister go kan na no ne kopai hwan sa ade no madwen ho nanado nso akoka to su pen maza eno an ye ka enti enu a adwuso de ensem koso papa ensem ekoso pa na mampani nanado kro ya san ka kire omanfo ne se wo mo no na by election no wo mu ntumi ema na memoni nya akono esanse so mu lusu sa nipa na ukomna chef dufio mu nya majority no te so maso be hyepan to mo ano the informer the obokrata ene mo bawuram kai say the obokrata na poso e wahinkan 93.3 FM 1000 ene mesi adwa pay am de baba sum ani die kwan so na enho asem nie yesi imani Africa fo ebe ka asem bi fa isi ho abato komisa ho na eno na isi nso eche say ewiase ewo oto no ma na ujeja ho abonsa afin fufun na da no kwaye na imani Africa for be kan sem bi fa isi ababonten abechirim osi asema imani Africa for kan man kan yi to ababe correct wo mo abetrentre wo mo papa ya enho asem ewa no mu sei the informer the obokrata no ene di we buy nensem odi ba ni na no maboso dada timi free on moy na menko daily analyst the obokrata emu kanima mpani John Dramani Mahama O2 Frankama NDC amanyoko no ena daily analyst the obokrata atwamfuni ye owura John Dramani Mahama ehye reflector eguna tade so no ahyeche ena one nananom mpanifo bi ahyemu anum sei na saade a owura John Dramani Mahama koye ne sei oko damongo ehonomo ena okoko hyianfo wo japa na okoko hyianfo no na info no ka jense wo mu kan pepe ndiamente ka kire mu didi nkomo ase ai wo hwe ahimfie de kai ahimfie ofre Muhammad wo mu kura nyako no ai udi asem wa kura nyako no peni bi ba na de nya fe wo mu ka kire na Mahama ena Mahama yes okay obesi ai ahimfie ofra ma ahimfo ewo japa edi enu ana no wo mu de aso abofom kwa amomo frase ye adwuma no wo mu si ahimfie abefo de pa edi ama agese wo nananom ewo japa eno da mango to John Dramani Mahama ade a oyama won mo ena daily analyst de obokrata no edi ho asem aba ene anopai dem de to so Dr. Baumia ni company de obokrata ni na ebo ho amane na minko we suai na do dankwa gufuado
ne personal driver ne shankani a watwi na bɛyɛ emfie aduonum 20 years yɛfɛ no Joseph Ado na Joseph Ado okɔ nkramompini mantam a mansini baako de ladade kotopɔn ɛhɔnom na NPP amanyoko no mra hyɛ bidwani na edi saa mpɛsoa no so na ɛhɔnom na MP no yɛ NPP ni onom kɔ to aba na NDC ni bi gye omo gye na Nado driver ya watwi na bɛyɛ 20 years Joseph Ado yi ɛka sɛ akonya ma gye akɔ NDC de me ya pa NDC fa gye me ya ɛdo ka kyerɛ no sɛ me Joseph Ado megye sa akonya no ama NPP enti nansenya na wotwe awie ya wo mo ye election on wo mo ye primaries wo ladade kutopon esan se on mo nipa mo to abayi ne no ebredu ya wo mo be primaries no Ghana ni na no e no san ka se onko biem enti ma hono mo ne be dan pan ti afi no ma ye hono mo primaries na na Nado ne driver yi Joseph Ado yi no ka ho bi nyame anum ne kwani one e hono mo MC ne kosi akan no abato ne ba na wie ye no na Nado ne driver yi a yefe no Joseph Ado wadi nkunim funfunam onyabato no mu over 600 na MC no sinya 555 votes enti Nado ne driver no na adi nkunim ya kesu abe parliamentary candidate ama NPP amanyoko no e wo ladade kotopon ho asem e wa no mu sei ya daily analyst de obokrata no e den wasem aba minko ensem fufuro mwan na ensem fufuro mu no me ko daily post de obokrata mu John Dramani Mahama okay we ayinfe no osiama japafo no ehunfoni aba ti obetumi aba Facebook live na obehwe ayinfe no style aye besi no ni painter de be ma no teze efe pa ayinfe ni de efe papa na mu wonsu mo de ji ayinfe ebi mu wonsu mo school ebi mo hospital jump ayinfe well wo ni nim de ha wo mo daily post de obokrata na medasoa ewom no na guta eye ejodfo nka bomu ko kese baako guta kyerese eden pa na ntia kofa dum so na ba eno ne omo question na omo bisa se eden pa na kofa dum so no aba o bisa wo mu bisa guta ko ni bisa sa so mbu afu papa guta fo kyerese dum so ne ha wo mo uya no tunche ha ne manfo ene ha Ghana fo a eye business entomu bisa se eden pa na di dum so no aba eno ne asema wo mu bisa afi om si wo mu question that etosu mi no se adenti na wo mu tumi fa dum so timetable nhyehyɛ pono no emma eno so ne omu number 2 question mu bisa se den pa na si kwan eden na ama wo mu tumi fa timetable no emma abonten eno ne asema wo mu ebisa wanu mu sei daily post de bokrata ene de sansem wi baaye minfiri ono na minko daily satellite the daily satellite de obo krata emu wo fa keka na wo twa wieye wo mo ya mamre ne amane ma no koda din no ho asem wa anu sei the daily satellite sabo amane se Dr. Bamia campaign o frasie ene enkrata ne mu na o chin wo mpa dem di wie wo daily satellite mu ene se Ghana oba nsamturo adwuma no titiri wo ma wo sports agudie mu na abakosem nipa wagye din wo mpa baako ayefa no Joe Latte dodo na afa no over to you na oye commentator pa wo Ghana ye kan sports commentators any sports analysts na papa no oye bruta Joe Latte na daily satellite ebo amane se akora daye a wansori wato nananom wonsiadu onya mfinhia makomako aduokronsia 96 years na odi wati as far as so ho asem wo anu mu sei me ko the uncle de obo kratem na kratem so asem odi abani odi education minister a osanso MP wo bosomtwe abatu ambeso aso odumnyafo Dr. Yawo osai adutwumfoni aba ene papa enso kansa foforo wanum sei suku atade na wo mo besesa no enya aban schools ni na wo besesa sa suku atade no sana education minister na aba be kan wa sei osinye aban schools ni na wo beso ye sa uniform changes no nye schools ni na wo be sa ade no ewum ho asem wanum sei ena minority domkuma no so kire se masa se mo besesa schools ni na wo
sɛ mobɛsesa baako no magya mmienu o sɛ mobɛsesa ebi no magya bi o ɛmfa wo no deɛ ma mo nyɛ saa deɛ nankasa wɔn mo se branding basic schools no ɛho hia wɔn se deɛ hi kura ne sɛ colours wɔn de ba no so yɛ NPP colours blue ɛne white ɛno kura na dɔmkuma no sɛ ɛyɛ wɔn tan no na wɔn bɛsesa Ghana kokonteni abɛnkwan yellow and brown a mo se yɛde bɛkɔ NPP colours nti dɔmkuma no sɛ yɛ NPP 4 colours nti masa wɔn mu nyae anya ntɔ a anya ntua wɔn mu nyae ne yɛnhyɛ yellow and brown na kokonteni abɛnkwan no ɔnola ne yɛpɛ nti wɔn mu nyae na wɔn nhyɛ no ade anchor de bɔ krataa ɛna dɔmkuma no so abɛyi wɔn ano kama ɛwɔ ano mu sei ɛho asɛm ɛda ha na yɛde ɔsoafo hwɛ Ghana ɛnyino ahoɔden so onumnyafo Matthew Dr. Matthew Poku Prempe aka Napo ɛna ne mfoni wei nso de ɛfɛ papaapa no agye ne chichi black na mfoni ɔmo de aba no wohwɛ n'anim a wotumi sɛ ɔsɛ minti gyae mfoni no hwɛ a ɔsɛ minti gyae asɛm a matwerɛ ato ne nkyɛn ne sɛ ei nti dum so yi obi na akyerɛ no adwene ato ayie ho ma menka ne brɔfo ma wo ɔsɛ the shadows of competent versatile Napo and the enemies within ti yɛde Napo mfoni ato ana meka no sɛde wayɛ n'anim no message wayiri w'anim a nya deɛ wobɛtumi agye wayiri n'anim paa azɛ mentigyae mfoni the anchor de bɔ krataa ɛno no ma memfiri ɔno mu ɛna memfa deɛ twa toɔ koraa no pɛ yi de bɔ krataa na pɔso yi a mede ba bɛsom no deɛ twa toɔ koraa no pɛ yi ɛyɛ the metro lens Romafoɔ abɔ Dr. Baumia aba so no onye mpapamu ɛwɔ osumko mu ɛno ntino tumi kɔ asɔdem kɔ kanyame asɛm tumi kɔ muslimifo ɛdem ɛkɔsom ɔnpo muslimi ni dada babie tumi kɔ nti krata yi we nso aboso ɛho asɛm ɛwɔ anu mu sei na MMDC nso ɛbɔ education ministry naba so for basic school transformation ɔmo bɔ naba so ɛno nso mabɔ so dada political expert bi ɛna abɔ kokose a vote for Adwuma is a vote for NDC ɔsɛ hwɛ ɔkyena by election na ɛba so wɔ adwu so no woto mo ambeto ama former MP owura owusu Adwuma no ɛte sɛ de wato aba na ama NDC pepe bezan sɛ NDC fo ɛna wo na tiko te sɛ de de aba etiku bi ɛwɔ soro wɔm de wo na tiko sɛ ɔnkɔ ɔmo na ɛyɛ ne bibia enti political and expert ne kyerɛ sɛ ɔno wɔm ahu sɛ Adwuma no ɔba ɛte sɛ de NDC ni na aba no ɔba in independent de na so finyam so ɔba sɛ NDC ni enti ho asɛm ne kokobɔ ɛna ɔdiama ɔmanfo ɛwɔ ha the metro lens anope de ɔbɔkrata ni na no mede asi okay me da se papa na King Charles hu sɛ sɛ beto odwa sɛ onya cancer kokram yare yes ama asom de bro be wu kura bai dabi bro be wu do man fam but na yie ho nhyehyeye ɛna ɔmo yɛ sɛ ɔmo de ba but sisia no nyame adom yɛ sɛ ne ho ɛtɔ no a ɛnkyɛ kra ɔbɛsan aba ba yɛ na adwuma sɛ king ɛwɔ United Kingdom me hu different story bi so sɛ ɔmo sɛ ɛnkyɛ obewu oh dabi ɛno so anya no kra ho but na yie ho hyehyɛ ne de ɔmo yɛ sɛ nkɔmɔ ba bɛyɛ ba so obewu ntina nkɔmɔ bɛyɛ na yie ho hyehyɛ no dabi nso ɔmo no obɛtena so ana yɛ wɔ yie ho hyehyɛ ato no mo ngɔfo yɛ pa ɛnya fe na iwewu awie no yɛse afi ne yɛbɛkɔ aduan na abusua mu akɔhwɛ okay ho aduan na abusua mu ha na aduru ne so na se for dabi obɛtena so no ano na ayɛ ho nhyehyɛ anti na ɔno no ɔhene bi firi so a ententen yɛntwema nso no dabi we kɔ ya we nim se we na ɛba obia nso nim tinya afi na ɔmokɔko nya afi na mde mo sika njim de bɛtɔ ɔmo nya saade ne bi nti saa na akɔyɛ okay na ne kasamafo no ɔde aba no sɛ King Charles to resume public duties after progress in cancer treatment. Wow. Since his cancer diagnosis, the king has spoken of how moved he has been by all the messages and cards wishing him a good recovery, particularly seeming to enjoy some of the funnier cards. In Tinaje say, and also so hon asem enono. Enche obesan ba. Wow. Na wababa be na Adwuma se king. Ewo UK. So omo ni president. Omo de no ye of friends say ahinie kakra na answer prime minister on ahinie kakra na amanyosem so kakra okay
nti saa na ɔmo de na akɔ yes ɛna nti ɔmo de ayɛ saa de wei na nti ɔmo mu binya UK visa ɔde no tutu fo munum no nsa ankorɛ ɔmo hu ɔmo ehemfo no mu sɛ mampanyin ɛna prime minister no mu nti na ɔmo nsi queen ne ken na ɔmo nsi ne fam kra no yes hwɛ mami wu hwɛ na yie pa wow ɔmo nso so ɔmo hyehyɛ no na ɔfrɛ ne sɛn Endra NPP mpanifo akɔ kasa wɔ dwe so paa o oh yeah but ɔmo nyɛ very careful me na nado asɛm na ayi road minister na asɛm na wasan kusi so no ɔmo nyɛ very careful de kyerɛ sɛ ebi asi pɛn saa na ɔmo kɔ keka kyerɛ fɔmenafoɔ ɛna fɔmenafoɔ sɛ yɛate si yɛtoma independent na mpuntuo ma ha yɛate ɔno a ne yɛbɛto ama and some make same statement of course ɔmo keka saa ɔmo kasa saa ɛhɔ nom na nanado kɔka sɛ ɔno de ɔntumi ne independent bi anyɛ adwuma but the thing is the will of the people cannot be circumvented sɛ nkurɔfoɔ no kyɛ sɛ wei neɛ paa wontumi ntena Jubilee House nkyerɛ yɛ yɛnyɛ so ate aseɛ kɔsɔ ɔmo ne ɔmo nɛte saa ɔmo ne obiara ne suban saa ɔmo ne obiara na mo tutu ɛna aduomi no nso ɔmo so wɔ fam paa ɔmo so wɔ fam nkurɔfoɔ a threat ma ɔmo paa yes nkurɔfoɔ ɔmo feel sɛ ɛkwan a John Kuma so baeɛ no wasn't the best a ɔmo bu afu ahun sɛ party mu deɛ ɛden ayɛ wɔ nkurɔfoɔ bi a mu gyina ha na ɔmo nso gyina ha yes nti saa afɔ no nyinaa no so na ɔmo hu sɛ this is the time I was so pay revenge nti ayi afraid saying regional chairman na ɔmo friend saying wontumi baabi ɔbɛfa bi a ɔmo de ne pa away pa away baabi ɔbɛtokuro bi ɔbɛwura mu sɛ ɔkɔyɛ campaign biara no na nkɔfoɔ no de ne pa away nti ɔkyena ne yɛbɛhwɛ sɛ ɔmbɛto de ama MPP ni no so ɔmbɛto de ama aduomi no saa side aduomi no nso nkɔfoɔ bi keka ho mo yeah CPP4 ka ho ɛna Kofi Akpalu nkurɔfoɔ no so LPG4 so ka ho other political parties ka ho but I say a battle between aduomi no and MPP4 because aduomi no nso wɔ form pa or form or simple yeah but ɔmo to no krogin dia ba no sɛ sɛ to aba krogin a yɛtimi hunu nipa a wadi nkonim but ya anto ne krogin na kɔkɔ sɛ nti ɔkyena by now na kyɛ sɛ abato na hyɛ aseɛ ɛmmɔ bɛyɛ 4-5 ne deɛ na yɛhunu nea wodi nkonim wɔ adwe so hɔ na mpanimfoɔ no kasa bebree mahu sɛ ayi MPP ayi Franka Kuranin ɔsɛ sɛ ɔmo to de ma aduomi anyɛ sɛ ɔmo ato de ama NDC Dr. Bawumia na ɛka ai ɛna ayi ɔfrɛ ne sɛn na nana nkasa nso sɛ woto de ma aduomi a ɔno ohunu sɛ aduomi no ɔyɛ afafra ntos wɔ yɛ kyin yes enti ɔka kyerɛ adwesofoɔ sɛ ne ma mo nto mfa ma no but adwesofoɔ ɛso so bɛyɛ deɛ bɛboa wɔ mo bɛboa yes adwesofoɔ bɛyɛ deɛ bɛboa wɔ mo kyena mpanimfoɔ no nyinaa kogu hɔ mpanimfoɔ no nyinaa kogu adweso hɔ no mo a nti na ɔmo wɔ town oh yeah ɔmo bɛwɔ town ɛnɛ awɔ town ɛkyena asɛ na ɔmo betumi ayɛ campaign no ɛnɛ no mmara mu no deɛ ɔntumi nyɛ campaign but ɛyɛ den a mekɔkyea ɛbɛtumi akɔ so but the issue is NPP adweso yɛ ɔmo stronghold nti die bɛnti ɛna ɔmo kɔ abatoɔ so a ɛwɔ sɛ yɛ nibere kirikiri na so mo bra pa ho ukɔ ka ɔmo bɛka sɛ yes ɛyɛ ɔmo stronghold but then no nso nkyɛ sɛ wɔ sɛ ɔmo take nkrɔfo na wɔ hɔ no na so mo bra pa ho ɔmo take ɔmo for granted nti ne saa na tie deɛ a yɛbɛkɔ akɔyɛ adwumaden but the thing is sɛ woyɛ ade papa a nka w'anim teɛ so nti yɛhwɛ Nyankopɔn yɛ adom a ɔkyena adwesofoɔ bɛkasa ba ɔkyena ɔmo lusu seat na ɔmo so bɛ hyiu nka bɛboa wɔ mo dabi o anka bɛboa wɔ ma ɔmo aboaboa ɔmo ho 27 December no so ɔmo lusu asenka we nka ɔba bɛyɛ MP for only 8 months o sɛ pɛ ɛna nka parliament nso nkɔ anka ɔmo so bɛyɛ minority class nka ɔmo so bɛyɛ hyia nkasa ɛnu nti na ɔmo afa no World Cup a ɔmo keka nsɛm bebree ɛno ne ɔmo target o parliament ɔno sɛ ɔmo bɛnya control ana
on be stable and your target. And this idea, but I know target be an say to mama na me input you make more 8 months now. 8 months now, Kano. Say a do mini winia, MVP for so be shit. Pa. Or my so be shit. Which me how mo pa. And just about one and yet in Qualagro. Omo the omo say ni bresempa. But say impo MPP for winia. Margin in your cassier. I beg a crave. Margin in your cassier. And a do me mom pie no mon to abano. In yin tem. A quen numera obelusu. A quen numera obelusu. Tunyin tem. By 5 ya 12 ye. Acha by 6 ya can ye. Sad ya fine. But a quen numera remu cost 7 half 1 one. Obelusu. Send crop for no edible campaign to never to just say, I'm here no mondum like Sadano. When say, and also counting our casse. Oh, Debbie. Oh, that I make a bit media sign, baby. I will quite buy Ukuada by catching them, say, say a queer numera, obelusu. But say, be timid, them no more to about 20 tema, a winter making kind in Temu because I heard you say one constituency pay. I can be a dozen. Electoral areas, no, make her include Ankasa. Including or a dress so hard. Including Cruno. I mean, shed and checking here. Okay, shed and checking here. But I'm not sure, says so, sir. Say first, not a boom, not a dress to jabbing. And on my chim. Until jabbing for no woman, the energy so for so woman, dear. Until a beer on betting me to a year in term. Now, medium in pie by me, one say, Anka a do me ni. Nenye lesson kakra mfama amanyofo. No mu hunu se wuntumi mfa nipa. Akwa abribia. Dabi. Ade ba akwa amanyofo ho ne se eya no yoma dwen se sebe omo pani nyansafo a ewo Ghana. Yen yaka eka ho ni nyina ya dwen nya adwuma. Bibia si na obem opeso ne de fine. Sa ne ya na ye wo mo. Bibia si na no twefon fra opeso ne efa. Sa how? Ya na omo so omo di omo ni nyansanfo a ewo Ghana. Yen yaka nyina. Nti obegyina wani mu no okasa. Said your no no adidi ame a okasa nyina okiesu no. E na dwen si ye nyina sa na tie wo. Amen, yes. E na si ye nyina sa na tie. Enti nka duo mi ni nwini. Na ensende signal bi mfa ma amanyofo no. No mu hu se Ghana fo ani da ho. Untumi mfo obi amfa nya ko abiem. Me hu se kan mampani John Dramani Mahama say it is only God who can decide who succeeds President Akufo-Addo. Eno ne yebreben wo hunu sa se eyo Nyankopon ne tumi ma obi ba be di mampani yebreben wo hunu sa de no. Se MC Bran na MC we say no reply na nado. Esra nado kan say amamre ne amanie mu no. Obi onu abetu no afiri akonwa so. Enwo so san be di na de. Nya ba kompu watu ni mienu. Wedi ne sun konim ba ko wedi ne sun konim mienu. Ontumi me de amane ko. Na ono no asan ba so oba be di na de. Amamre mu na nya papa. Ena yewura Mahama reply say eyo Nyankopon pe. Ene esi hene ono ebe kire we nipa omra medi omampani Akufo-Addo ade no kre but me question me bisa no pe ni say ebrebe na yewura Mahama wo hum sa ade no say nyame na esi hene nyame na esi hene tina peni odi na chi tama no vice president wa na so da impo da say bi oba be mampani sa abren nyame na esi hene on enim bi ade nti ankata o ma na koy nti time anu omo so experience nti na oka bibisa omo so ka say Akufo-Addo can never be president of Ghana no na say Nyankopon no owen wakasa happen that short man can never be a president in Ghana omo so etutrani etutu asem de kakra ho omo so etutrani omunipa ene sa ade man omo ntumi me mampani da e wo Ghana ha okay akoton na ebusu adwapade nyina de bedi mampani wo nya da minim sa wotete sa ansem ni bia mati watchuma dwanko ene ze de Mahama kin ono na asu nu afide no akotomu so ati ase yes enti se na se ne obeka se nyame ne si hene ene de wo di se Nyankopon no di se ono ne si hene ene na wo nkrofo keka se oye tuturani oye sei
ebi mu kura so kɔdwon so ɔdan ho nyinaa nana do o jim so down ɔmo so kɔdwon so aso dan ho keka nsɛm bebree sasa ta no me mampani zero nya maaye etu eno hura mani o ntumi nya mampani da ana nkofo nsɛm makeka fa nana do e kan bi na e bia ɔmo keka sa akwa bebree afa ho awu agya no ɔda so te hɔ yi mo kan bi na ayi so ati ase enti cause ɛde ɔno wanya tumi no masa on spam mu ɛnɛ yɛwura ma ha ma hunu sɛ nyame ne si hene ayɛ de rade ase ɛnokrɛ na ɔkan ɛde nyame ne si hene ɛdi sɛ onyankopɔn sɛ yɛmpɛ ni bie mu a odi gari bɔtɔ ma yɛmpɛ no ɛwɔ so ɔka kyerɛ n'akyidifoɔ no so ate ase ɛwɔ so ɔka kyerɛ n'akyidifoɔ no sɛ nyame ne si hene enti abatoɔ no a yɛkɔ mu no nyankopɔn de betimi akyerɛ onipa ɔmra medi hene nokorɛ but ɔmo de show mu tirim sɛ wuhyia ndc ni bi a ɛna nyen so ɔmo awi ni awie otia afɔm kra na no wosua sɛ de ɛnante sɛ mce ɔnante sɛ dc minister ɔnante te sɛ minister obi ɔwɔ aban mu mo nso mo pani odi mo anim sɛ nyame ne si hene enti ɛkɔto adeɛ ne wie ne onyankopɔn sɛ we na mpɛ no a mo bɛgye ato mu anaa ɛsɛ ayɔ mbe depend on so campaign kra enye o nyame ne be si hene so ati ase sɛ nyame so de otumi ya wade o enti ɛwɔ sɛ ade woni nda protumi ye ɛwɔ sɛ ewura mahama ɔka kyerɛ n'akyidifo no sɛ nyame ne si hene enti mɛma ɔmo fa nhyɛ ɔmo tirim sɛ ɔmo awi ni awie nyɛ no krɛ ɔmo wi ni wie yɛ ndc fo ɔmo wi ni wie yɛ in fact wi ni kura ni baabi a kɔpem sɛ yɛbɛto aba na wie 7 December no untumi nka ngyam sɛ we are winning ya organ ha na yɛte comfortable lead ekosi sen enti ɔmo conscientize ɔmo achidifoɔ no sɛ nyame ne si hene na emu ɔmo nya ɔmo afamu die sɛ nipa ɔmo nya ɔmo campaign ɔmo messages ne kura ɔmo ɔmo mfa nkɔ ɔmo kɔka nkyerɛ nkrɔfoɔ mɛma ɔmo nkɔka ayi die ɔmo ntumi nyɛ sɛ ɔboa de ɔboa no ho ni ɔmo betumi ayɛ ɔyɛ bi ayɛ 24-hour economy mu nkyire mu mfa nkyerɛ nkrɔfoɔ nkrɔfoɔ nte aseɛ mu bisa mo question a munya botre nkyerɛkyerɛ mu mfa nkyerɛ wɔn na mo nte aseɛ sɛ ni nyinaa mu ne nyame ne si hene ntiri sɛ yɛto wie a nsunsuansoɔ no sɛnea ɛbɛyɛ bia na wɔsɛ yɛgye tum because ɛnɛ yi woni nipa bɛyɛ sɛ 5 ndc foɔ kasa a ɛyɛ ɔmo sɛ ɔmo awi ni awie enti sɛ yɛto aba ne wie na sɛ ankɔ ɔmo afa a yɛwie mu enso bia na nyɛ wiemu nti ɔmo nte ɔmo ho ase bia na nyɛ wiemu that is it me ma sɛ wa me ka nyina no aba de yɛkɔto a bibia betimi asisa de ɔka no ebetimi nkrɔfo yɛ te so betimi atoa so ndc fo betimi aba afafrantɔfo yi betimi aba ɛyi ho ahwan obia ni na ne ho so kra no obetimi police surprise bi a yɛ nyina bɛyɛ nwanwa nti ɛwɔ sɛ yɛde hyɛ yɛ akyidifoɔ no tirim sani na and ye rese don't get here kase ye to when was it I think it's 2016 or something or say NDC for HD for no they should go to the street they should go and jubilate they should go and celebrate they have won abayi so yantu nye they have won koku anyido ho we are in a comfortable lead you people should hit the streets go and celebrate. It is all this hard and she says so na say ye 2 years nsunsan so na nkosa a ho kra be yan electoral commission amode o mo ato otankuru wam ni obewi no na mode na to otankuru wam but o se nyina de hye yen hu tirim 10 DC ni MPP fo ya mo bai we betimi awini we betimi awini and mind you election 2024 se party bi be ka kire wo se ono wa wi ni awia oyo trofo because bibia betumi asi election we there election we there o ka se double chance be MPP for no be o manyene se o mo so tena ase o bo bon double chance be mpa MPP for no be tena ase se ya tena ase sa mo me fa nko because dum so ginam nti mo me fa nko o munye mo me fa nko because eden atoto lorry fe mu nti mo me fa nko ya to fuel mu nti mo mpene because eden a
yɛwɔ ɛmfa ho ne ne nam mu ɛne ne ɛkɔ so yɛ nyinaa no yɛwɔ nkurɔfokuo bi ɔno no ɔyɛ die hard fan de ma MPP nti ɔno ɔnto aba ne bi papo ɛyɛ sankofo ne wɔn ɔbɛto na hwɛ dum so yɛ wɔ mu yi yɛdum light no kora na ɔdi adanseɛ oh yes mami ayi ɔfa keke ɔmo sɛ yɛdum light no obi ɔno ɔbɛbɔ ɔbɛdi atam na ɔna no asom MPP di yie ɔfa keke yie ase maame bi maame no a ɔba bɛkyerɛ okunani asiedie nsɛ sɛ obi firi mu saa no a ne yere ɛbɛkyerɛ asiedie wɔ dwam okay maame na odi anim no a ɔba bɛkyerɛ asiedie no ɔkeka ne nsɛm a na ɛne ɔtransition yɛ na ɔde kɔɔ politics mu ɔyɛ politics no ɔbɔ na na ado aba so ɔma ne nsamana ne bɔ ne ma ne fancy a ɛbrɛ bi atwam dum sɔ no yɛda mu mfie nwɔtwe ɛnɛ na na ado die yi dɔnhwiri mmienu pɛpɛɛpɛ no wasan so wade ama wo ɛyɛ dark and lovely dark and lovely hey oh yes ɔsi situation ɔyɛ politician ana ma ɔnyɛ politician ɔyɛ ayi ofiri ayi ɔmfrozen kwaman bepɔ so hɔ baabi asantini dark and lovely ɔsi sɛ nkanea na edunum ne yɛfrɛ no dark and lovely because odi no ɛnkyɛ 2 hours pɛpɛ no asan so this is what is obi na adwene mu edu nso ka kyerɛ wati baby so dada na ma sɛ nyɛ easy o ka kyerɛ wati for sɛ wo adi nkonim awia what are you talking about eti NDC for mo adwuma yɛ MPP for nso mo adwuma yɛ yes mo mienu ni nyina me mo bi amfa nhyɛ na chidifuo etirim sɛ wo wi ni awie dabi o de saa ɛsɛ o mutirim tie kɔto wie na sɛ ankɔ saa na ebia wo no wanyɛ adwuma yie o na de akɔ akɔhyɛ yɛ to ɔbɛyɛ organ ha na yɛ to aba wie yɛ to wie yɛ Yera Johnson esi edu nketia kɔ Supreme Court kɔ kan sɛ court no ɔmo kɔ yɛ no no ɔmo ni evidence wɔ baabi a nti no ɔmo kɔ yɛ ko delay Ghana fuo nyina time unim sɛ court a wo kɔ no unni evidence okɔ yɛ den ɔmo we nyina ne sɛ nka yɛ kɔ a yɛ ni evidence ni evidence no yɛbɛtumi anya free no hɔ yɛ easy madam no ɛni nti ne yɛ kɔ a yɛbɛka sɛ yɛ ma easy madam ne mɛtena adaka mu na yɛmfa ɔno ana no nsɛm emisebisa no na ne ho nkyere no NMPP lawyers no nso so yes smart sɛ saa ne tie de amaame no yɛ ma kwan ne ma kwan kyena ɛma mu nsupi na ne ma mɛtena adaka nim he who alleges must prove beyond reasonable doubt it is also wa ma bibi anko yi a for evidence bra afi omo no mu hu ne omo yi okay on expose you omo no na omo national chairman now ababeji atum say they went there without evidence I said don't get ya no an kan enti mo de hyem achidifuo tirim enya mo kora nso mo say mo evidence court amukọ mukodi nkoni yes abatfo no krampo ye to ma mo afi akire yi mo a munipa a ona ekotena adaka mu unim say evidence ni ho no akwakofa kakus afi duru bi kra de atwa de na tare national science and maths quiz for yi oh na u delay Ghana for time keke o waste resources keke me imagine said no obo calculator no just any obo nyina say no hunu hwe obo ne sa keke no akai time one no ye banker e wo say kwa no nobody waste your time so you people should conscientize the minds of mo achidifo no say eyadwumaden omo nko form no mo nkoye na mo san fa nso mutirim say eyawurade na si hene bibia ni ane de ho atonyame so on say si afide bibia uduru bibia ni ane de ho atonyame so nyame onye edebiem eyawurade na si hene no kre Yera Mahama ni okan ne no kre mo but is that what they are telling their followers ene obi anda man dis ni bia nko grand square campaign nyame be si hene se ngom benya nkunu ombedi nkunu ma meme issue kra ne say se waje atum say nyame ne si hene no kre but eno ni asem omo ka kire o machidifo no ana okay because omo dey show machidifo ni tirim so omo di nkoni ma wie oh afi we about one dey MDC winning because all indicators are pointing to the positive into omo winning
pulse bia survey bia a ekoso bia kire se ya wini nti si yakoto ne ya nwini a na je se ya wi ayen onso so na another hand say ye nyame ne si hene minim say mi make sense dia yeah matu ase pa ntom fa nso mutirim say nyame ne si hene akwadwo na oto amom na mom adwuma no nso ye beye yes omuno mu hia omo nka sa ankyere won omuno mu hia omo nka say nyame ne si hene ko a ombo mpa ye fine ombo mpa ye de omo hye nyame di mun ko ye adwuma but omo start born na omo de ne den yes bra fie mu na nkrofo pie to mu be si bio samba ka banku mo be wa bew mo nyire mo ho mo message no 24 hour economy no mo nkyerechire mu so obi ka so won te ase a munya botre nkyire mu nkyire no ene ne aba mo so no se o ka se won te ase a na yedi watem o ka se won te ase mo ade ne me te ase o mo nkyire mu nkyire me na yedi watem sa sumane de emfa nwini abato because sa buruburu fo yi omo so awia ta so se so mu be jamu pa simple de nya de ombe enya de be koso ti so nyame ne si hini ayate afia abato de se de okan nyame no nkoni enye nkwada abato cause endis for ni able some person ba power sa endis so NPP so I say nya de be jam o person settle record cra so ati ase o kwa 8-12 years but to so Ghana for no eto aba no ene be kire decide yes se obi ani so ade hunu bebam ana se emmem na yamfa dwumaden mum emfa nwura ekitaafo ni tirim yes se mon konko ye dwumaden because ena fom nyame anim no krenie MPP fo no mun hunu se ne omo kire omo nsem mu but omo ba yi omo ba ebi dum so no aba no the last time na me kan ha se EC4 I'm from saying ECG4 infiri wo mo ECG de tina de blame mo Africa jo no eye sabotage na ekoso but me issue ni say sabotage na ekoso no why na okura tumi mu sisi a etiti ma unu se nkrofo sabotage mo a omo tete ho ye den because from a checks and what's a Ghana experience dum so by now and what's here hey now we be akwa to aba aka few months na akwa to aba no amakwa man ko for sabotage wo how enye say ye ni capacity no ho no mo ye de ebe power ayi ye aka 1 or 2 financial yi bi e wasa moji tum na mo solve na ye sabotage wo and all the radio sabotaging is not only the government near sabotaging no almost sign as sabotage it will cause na po our education ministry a nke be dundum ngane a hey it's all na pe running mate na matias here say wo pe running mate wow entu be di running mate na me ahwe wa make point pa I make a point. Obi di running mate na me ahwe. Oh video mako yi no. Wa po timetable ko. Sa asam ne keke no. I say. Amango fu bebre se maza okra running mate obi. Now no. I was sempenimfo to me take firm decisions. E betimi a owura na po no kra no. Omo resha phone no free baby o no. No omo fa ne nko baby foforo. Na yen hwe de e be koso. Cospanse e be ya de am oni matede. Na womo flag bearer no so no womra ntem onipa kro ne kwa kwantuo no omebo ni din ntem from November, December, January, February, March, April, May 7 months ne ekomi onipa won ne ba betu kwan unje dan hunu no ena wodi create confusion or party ni mu ti by now I was so tumi hunu onipa won ne eko yes nka we ya wo so wa share official campaign ya kasa oba bebo nti wo twen den custom kwane ko official we ya wo so wa share ase nne nti nka wo share ase ha na nka no so wa share ase baabi mo na mo se mo ana wo share ase mpuno du achi so ate ase na mo fa obi a onim kasa enye obi a wo ba betutu fon a kire Ghana fo obra ye wo mu because now no nkofo bu afu
pa it is all na say or santi asem ye ya I just o compound e abufuo no o kan Kesa obi afa ka free aboabo e call na sei ebeduru ba bi woni 10 cities a wonkwa odan ma aboabo na sa onipa we 2 cities per na yes o call down ba na o sika sa and e free aboabo call dan me say movie ebetimi ato aduane kura mu adi in and out 8 cities na do abafo no so yen na kan bi ma mo but I didn't win 50 pesos na preko 1 cedi boom no dear hi ufi asane kwa aboabo 1 cedi boom asane to aboabo 3 Ghana 3 to ade mu boom za den yenim se samutum e free ayi ofani saying aboabo call dan yenim se samutum 20 Ghana kra no a ensom because my adwuma na mo ye no e ka wom but eduru ba bi a kakra e wo se yen so ye tete nyoma bi ase kakra me transport ministry na mentor masio no we dey to ade mu boom from 3 cities straight to 4 cities enyina 3 cities 50 pesos impo so mu delay omo nti no mo ade omo patum no ministry need mo se munya omunya abotra wa obetwa just forget about ministry police for China then enti asem ni omo tena sina mo din komo ntem omo forget ministry no then no ma forget omo ministry no be beto market mu omo ni obi kosi nkonya omo forget ministry no but they should do something na we na on mu humfa so bi enya fi akwantu omo nya ade a ebeboa ye nyina ton ministry bi on me o se gugu no kra Africa Ghana kra na ye to omo se taxi adwuma na omo ye ka adwuma na omo ye so omo antunu a adwuma ni begu because ebe ya werɛ ho sɛ wobetam ka afiri fie na ade bɛsa na wanya hwe yɛ mfiri so akubia no amfona ka o sɛ ɔyɛ adwuma be 4 days ene pena enu apena as wanya no top money ka ne bibi sɛ kwa ntumi ko yɛ so de ko to petrol ɔyɛ petrol ka ne ba bi sɛ yɛ ntumi nyɛ sika ni nyinaa efuo yes sika ni nyinaa efuo adan bɔne bɛn ni nipa ayɛ sɛ wo dia ne sɛ wo se wo dia wadwuma bɛyɛ ni driving na e nyinaa ne yɛbɛkɔ akɔtena office na e nyinaa ka se yɛ kwasɔre kwasia da driver bɛn na de yɛbɛkɔ ɛno anaka ho yɛ ayɛ den wo town ye nyinaa se yɛ Kristofo nti yɛ kwasɔre kwasia da anaka ho ayɛ den but ɛno nso so nkyerɛ sɛ at the expense of obi so because ye nyina ne ho akyere yen nia wo ba befa car no ene wo driver ne nyina ye ho akyere yen but e wo se wo ho to na me so me bra na that is the question etinka mo me yenye bedding sharing yes won bia 5 kra inka 3 cities 50 pesos me metua 50 pesos amount e dia kan wo de no but wo de wo dry near wo twi me mu nsuo nyina ye be de na ye na ne nyinaa no nkonkonko bewie no ɛyɛ aban baatan no ɔno na ɛtoto niema no obɛkɔda bɛsɔre ne atofuo mu fuo no kra ɔtum kra na ɔtum bumu ama wo a anka wofa ho dwane ɔde ne sope na wɔtwe yɛbɛtumi atofuo mu bɛyɛ miɛnsa aden ɔmo good for oil na ɛfiri he ai na wo agropa na edi ni say yes good for your ba petrol bo be fo hwebudi unse sa no manoma we nti na share this fo trim so ma wi ni awie simple no but ebi mo asem mo kan say tiri nkan na no so nkire say ba bi for me fa nkodi okwa santima mu on back chire mu a chire wo anka me hu bi da say dum bia ye dum enso so obi betumi aba be defending ne de ese me de ne dark and lovely I didn't hear nyina ye so mami na ase na ye mfa ensi hanom me de me kasa na me mfa ensi ye mesa to aso na maka bi aka ho edi mami na ase na me to aso wa hanom a sima aduanan nan abusia e na abo apa
anopa no nwotwe ho dwumadie ne din de maache wadwen kyerɛ obetumi de aba 0533898915 0533898915 ye de yɛbɛka no kra ne de akyerɛ wo woyɛ NDC woyɛ MPP baabi anokra ne da ne yɛbɛka de akyerɛ wo simple because yɛse yɛyɛ ɔman yɛyɛ ɔman ne yɛkyekyere ɔman so deɛ wɔse yɛkeka no kra de kyerɛ yɛn ho Ghana ni bi okokoto aba no ne botae ne se me koto aba de apre ahotɔ menya sure so obekoto se obi delay mu okokoto aba no abisa nse die nti no okoto aba so me koto na omo abetoto fu o mu me koto aba no ama omo aba be di ani I'm not sure Ghana ni bi delay mu no okoto aba botae ne ye baako empuntuo ni ahotɔ nti se mo ba na se empuntuo ni ahotɔ e no ye botae nti ye de kokoto aba no ye nsanka e wo se yetumi ahobrasie mu o ye bisa mo questions bi na musum yi ano de mayen eno na akokoka yesi wetu na ni tadi asi aban so na metuma ni tasi aban so se aban no den wo ya eye papa yenken no ni etu ye ni tasi so nanka o na o jeto no anka party ono ti opposition nke yenkunkutu ye ni tensi ni so ensi da Muhammadu Munsamo Muhammadu Munsam ya na yede ebisebisa mo questions no because yet Ghana ha ena yet is good for oil ye bisa nkyiremu ginkyiremu good for oil na yede yan muso good for oil ne ba ebe boayen ama foreign exchange no yetumia enya bebre no ade aba ebe boa kra ma cedi no a stabilize it. Fuel a year 2 more year can once a because of demand for the dollar no higher than demand for the cedi. Yet Ghana ha no mo na ye ton dan ewo dollar mu. Nti ye demand dollar no ye yankasa Ghana ha no ye demand dollar. Nti de bia na cedi no ho kire no. Good for oil. Muso webeboa ama ye siri no ebe gina siri ni nsu gina eno na bema ye nyina ye ho ato yen keka ye keka mu nyina ye because of cedi no ene nam 14 cedis $1 to cedi ene nam 14 Ghana cedis ye tiri anye ye kura beko 15 Ghana cedis because coins go akire the more I know no kosuru ni nyina no ne ye ho kire yen ye won panimfo nso so a omo presente womo blueprint e de ma yen se monfo man ne ma yen se ne ne papa yi kan monfa stia ne ma me monfa wodi stia ne ma no de wakosha from ukobisa no ho question a yese da bi mbisa monfa stia ne ma me ma ne kan se ayi ase akwada ya je ne boy free ne nsam monfa stia ne ma me monfa stia ye di stia ne ma no de obekosha from because opening was still and one in some sisi and ni baby or dear shit. Say kwa de aba nana do so any him and him funny as we bule wom. Uhu so about say musare. Aya ofanko ayi chebi any asante memu. So we calling him for te wa say musare na monchiame. Say the eba no. What is this? This is not what we bargained for. I'm telling you. Ghana for nkwanko to about for these things so. Ba omo nkan no kra ne nkyere mo. Omo nkan no kra ne nkyere mo. Asagro yetete heya ena lorry fee free aboabo akodan aduru 5 Ghana cedis. Enti in and out 10 Ghana cedis. Eden yeje. Den yeje den. Yeje den. Oh. And somewhere that person na edoso. Sanso na yebe kasa kakra dia fa uniforms ho. Yes san uniforms. Nkwada ne ntade ehye wom school buildings no so paint ni yes san no.
ɛno nso so aresi issues bebree no a yɛbɛhwɛ no yɛdi mu nkɔmmɔ de ama wo power outages no ɛyɛ adeɛ sɛ guta mpanimfoɔ mekyerɛ Ghana Union of Traders Association adwadifoɔ nkabɔ mu kuo baako a wɔ Ghana ha ɔmo kyerɛ sɛ ɛyɛ affect wɔn businesses ɛne nti mpanimfoɔ mfa timetable mfa mmra but ɛnaa no koraa deɛ board chairman Owura Herbert Krapa ɔkyerɛ sɛ ɔmo ma yɛn 10 days na yɛ sɛ bosomi wei nkwa wieyɛ ne yɛnwura May bosomi first week mu hɔ no ɛyɛ adeɛ ankanea ne bɛgyina so fingers crossed yɛ nyinaa yɛbɔ mpae de ata akyire gutafoɔ sɛ ɔmo mfa timetable mfa mmra saa nso so ɛna Liquefied Petroleum Gas Marketers Association ɔmo nso so ɛyɛ adeɛ a ɔmo ɛkasa kakra ɔmo kyerɛ sɛ aban ne de toɔ foforɔ bi di aba ɛtoɔ no ebi kum ɔmo adwuma ɛno akyi Ministry of Education nso so akasa yɛbɛkɔ hɔ na yɛne ɔmo mpanimfoɔ akɔbɔ nkɔmmɔ mene wo kasa yi NPP foɔ Frank Akurani ahyɛ ne nationwide campaign no ase ɛnɛ Kufuor ɛna ɔhyɛ aseɛ afiri yɛnkɔ ahoma no so na yɛne yɛn amanebɔfoɔ Adwempa Hene Kofi Mensa ɔne di akyire na ɔmfa amanebɔ no ɛmfa ɛma yɛn Adwempa wotimi nka po mɔkɔ deɛ Nyame adom aha nso so yɛ bɔkɔ wadaroma hemfa na wogyina na ɛdɛn na ɛkɔ so wɔ hɔ meda se bebree yɛma atiefoɔ nyinaa atene ɛsan so ma ɔma akɔ aba kwan so nkɔ so ɛmfa mmra apoyɛ mantamu na sɛdeɛ yɛn nyinaa yɛnim sɛ ɛnɛ ɛna ɛyɛ NPP amanyɔkuo no panyin a wɔkɔto aba ɛwɔ ɛyɛ November bosome ne dɛ ɛtɔ so na apempino ne aduonu mmiɛnsa mu na ɔmo yie ne sɛ ɔne mu nhwɛ na apempino ne aduonu nan bato a ɛdɔma mu no nyinaa anim ɔno wɔnhwɛ na wɔmpere ma mpanyin de brɛ no ɛmfa ɛma wɔ mo ɛyɛ Owura Dr. Alhaji Muhammadu Bawumia ɔpanyin kuro yɛ ne mpempam no kɛsɛ ɔyɛ ma mpanyin nso abɛdi kyerɛ a wɔhwɛ ɛtoto ɛyɛ nneɛma na ɛyɛ party no eyi no ewieyɛ no ɔkɔda n'ani so ade mu no adi ɛwɔ UPSC kyerɛ Ghana fo nneɛma a ɛwɔ n'ani so akɔba ne sɛ wie no so yɛn nyinaa nim sɛ ɔne atwitwaguro ne anim sɛ kukudanfoɔ ɛde bi ahyia mu a ɛgya wagye ɔmo ane di sɛm anaasɛ ɔmo nso so ne mu bia wɔgye die sɛ wɔnya de ka ne deɛ ho ɛbɛboa no ama Nyankopɔn yɛ adom ne sɛ katumi no a bɛtumi ahyehyɛ nneɛma ama ɔman no nso akɔ n'anim wɔwie ne saa yɔ so no na ɛwɔ sɛ gya wɔsisi fam na ɔne Ghanafoɔ nso firi ase sɛ ɔmo di nkɔmmɔ na n'ani so ade mu no ɔsan so da n'adi de kyerɛ ɔman mu no nyinaa no ɛna wɔkyerɛ mu sɛ yɛbɔsome baako edi anim ɛna obɛti ɔde etu anamɔn a edi kan mekyerɛ ɛyɛ campaign no na ɔhyɛ aseɛ no ɛna ɔkyerɛ mu sɛ bibia no yɛhyɛ aseɛ a yɛhyɛ aseɛ efiri ɛyɛ aniwa mu nti ne saa yɔ so ne nnɛ apoyɛ mantam mu yɛka awia epia na epia fi yɛn so nti ɛhɔ ɛna wɔde ɛnaprɔbɔ no yɛdi kan ɛhyehyɛ ɛyɛ so anaso wɔde efi aseɛ na anɔpɛ yi ɛna ɛgya ɔhwɛ dwumadie hyehyɛ yɛ a egu ɛyɛ apono ɛso a anɔpɛ yi ano ɔyɛ breakfast meeting no wɔne ɛyɛ ɛsom agyidifoɔ mpanyinfoɔ yɛfrɛ ɔmo sɛ ɛyɛ faith based ɛyɛ groups no asɔfofoɔ mpanyinfoɔ no mo afei ɛyɛ imamfoɔ mekyerɛ yɛn nuanom kramofoɔ mpanyinfoɔ no mo wɔne wɔn edi ɛyɛ ahyiamu ɛwɔ ɛyɛ akuropɔn ɛno beaeɛ korɔ na airport no ɛyɛ Presbyterian Church Great Chapel akuropɔn ɛhɔ ɛna anɔpɛ yi wɔne ɛyɛ ɛsom nsoso agyidifoɔ mpanyinfoɔ ɛdi ɛyɛ ahyiamu dwumadie no sɛme no ɛkɛsɛ yi nɔnwɔtwe mpamu pɛpɛɛpɛ ɛna amampanyini abɛdekyire nso ɛbɛlande yɛ a ɛneɛ sɛme no ɛkɛsɛ dwumadie no afiri ase a wɔne ɛyɛ ɛsom mpanyinfoɔ no egu so ɔmo ɛdi nkitaho yɛhwɛ no mu sɛ ɛmmɔ ɛyɛ anɔpa nɔnkron mpa ho ɛyɛ sima no aduanan enum no na wɔde saa dwumadie no ɛdeɛ aba na wieyɛ na afei no yɛahyɛ nso ahyɛ deɛ ni akyerɛ mu ɛwɔ ɛyɛ nkorakan market no ɛwɔ yilo na ɛhɔ nom no ɛyɛ meet and greeting interaction ɛna ɛbɛkɔ so ɛno yɛ pɔtɔkasa yɛn aka nkasɛm na kyerɛ sɛ ɛgya wo ne ɛyɛ adehyia no ɛredi ahyiamu na mo kyeakyea mo ho na afei nkɔmmɔ nketenkete bi atumi akokɔ soɔ wɔkyerɛ sɛ ɛno ɛwɔ sɛ ɛkɔ so nondu anɔpa nondu ɛkɔsi ɛyɛ awia dumienu na sɛ adwumadie no atumi akɔ so nti nkorakan market ɔbɛkɔ akɔpiem ɛwɔ hɔ na ewia a yɛde ani akyerɛ mu ɛwɔ kofoɔ dua ɛyɛ magazine
ɛne spare parts dealers foɔ no nso akakye na afei ɛhɔ nso wɔnom akɔ meet and greetings interaction no nso so ebi ɛwɔ hɔ na ɛno no ɛyɛ New Japan South FM ɛyɛ Akropɔn Adaa hɔ ɛna kyerɛ sɛ ɔbɛkɔ na ɛhɔ nso so no ɛgya wɔ ne yɛn nuanom a wɔbobɔ nnadeɛ no spare parts dealers foɔ no nso akɔdidi nkɔmmɔ na atumi aboa owie paa wɔ Akropɔn hɔnom Kofodia Akafra Kofodia hɔnom na nso no ɔbɛkɔ Kumasi Accra ɛyɛ car station na ɛhɔ nso no ɔne ahyɛnkafoɔ na ɔmo wɔ hɔnom so no akɔdidi ɛyɛ nkitaho kakrakra na ɛno nso atumi aboa afei ɔde n'ani bɛkyerɛ mu ɛwɔ Gyabensɛwa market na ɛwɔ nso ɔne gyadifoɔ ɔmo hɔnom no akɔkyeakyerɛ ɔmo ho ɛdedi ɔmo ho nkɔmmɔ afei taxi ranks ahodoɔ nso a ɛwɔ Kofodia Amɔnten so nso no wɔkyerɛ sɛ ɔbɛbɔ akorɔ akɔmeayɛ ahodoɔ na afei ɛyɛ Apueya Mantam bi Central Market wɔn nso so no ɔwɔ so akɔkɔ awura mu hɔnom a ɛno nso so no ɔhwɛ no mu sɛ nkitahodie ne nkyia dwumadie no bi bɛtumi nso akɔ so nti no saa meet and greetings interactions no ɛno ho dwumadie no ɛyɛ anɔpa no nti ɛkɔpem ɛyɛ awia dumienu owie a yɛhwɛ no mu sɛ dumienu ɛkɔsi dɔnkɔ no ɛno ɛyɛ lunch yɛbɛkɔ ɛyɛ residence hɔ na kyerɛ sɛ Apueya Mantam nyinaa no baabi a ɛyɛ Apueya Mantam soafoɔ na saa yɛ ɛwɔ no na ɛhɔ no nso no agya wahwɛ na lunch na tumi akɔ so agya akora abɔ aporɔ na wabrɛ ne nkurom ayɛ ayi kakra nkyɛ wɔ sɛ ɔkɔpɛ biribi na agya wɔde ka n'ano ne nkɔmmɔ kakra so ɛtumi ɛkɔ so sɛdeɛ ɛbɛyɛ obɛtumi so atoa ɛyɛ n'aporɔbɔ no ɛso na owie ɛyɛ lunch no ɛwie pɛ na kyerɛ sɛ wɔsan so ɛne ɛyɛ nananom akyerɛ nkonnwa a wɔwɔ Apueya Mantam mu mekyerɛ Eastern House of Chiefs no wɔne wɔnom nso ɛbɛdi ahyia mu ɛwɔ residence hɔnom a wɔabrɛ abɔ ɛyɛ awia dɔnko ɛkɔsi ɛyɛ nomienu abɔ apa ho sima no aduanan enum na ɛno nso atumi akɔ so wɔne nananom akyerɛ nkonnwa ɛdidi wɔn nkɔmmɔ ɛwie a yɛhwɛ ne mu sɛ ɛno dwumadie bi wɔn no yɛ dwumadie baako a ɛsomboa ɛne ɛdodoɔ no nso ɛhyɛ nsɛm ne nneɛma ahodoɔ a ɛbɛtumi akɔ so ɛno ɛna ɔfrɛ no sɛ Youth Connect Town Hall Meeting Youth Connect Town Hall Meeting na kyerɛ sɛ wɔne ɛyɛ mmabunu a wɔn mɛwɔ Apueya Mantam hanom no ɛbɛdi ɛyɛ ahyiamu ɛno bɛkɔ so ɛwɔ cultural center Kofodia awia nɔɔmiɛnsa ɛne ɛhyɛ no sɛ saa dwumadie no nso bɛtumi aba soɔ na ne nyinaa mu no wɔne ɛyɛ mmabunu a sɛbi wɔn wɔ nsanedwuma adepamfoɔ tiyɔ wɔn a wɔwɔ nsanedwuma no wɔne wɔn ɛna ɛredi ɛyɛ ahyiamu na sɛdeɛ nyinaa nim sɛ ɛnɛ no Ghana wokɔ baabi a obi yɛka sɛ ɛwɔ sɛ yɛhyɛ no nsanedwuma no yɛma yɛni ɛtumi ɛkɔ so ɛsiane sɛ no yɛgyidie sɛ wonya saa nimdeɛ no a wonhyɛ da mfa ho ɛnto obi so kyenkyene akyee sɛ wɔma w'adwuma ansa na wɔn nsa akoa no nti ɛno nso ɛyɛ n'anisoade mu baako a ɔhwɛ no sɛ ɔbɛhwɛ na saa dwumadie no ɔba a yɛbɛtumi nso ama no akɔ so ɔbɛdi ma yɛbɛtumi aka sɛ Ministry of Education de hyɛ agu akwan so a biribi te sɛ TVET ebi so a ɛkɔ soɔ nti wɔkyerɛ sɛ ɔmo a ɔmowɔ ɛyɛ nwumasua akwan soɔ no ɔmo wɔ hɔ wɔn mo so yɛ no ɔmo ɛte asɛdeɛ ɔmo nya akɔnya nkɔ nwumasua mu nanso so ɔmo nso so atumi awie ɔmo wɔ nsanedwuma no ɔso no ɔmo edi ahyɛm titiri ne mmabuntia no ɛna ɛyɛ Youth Connect ɛyɛ town hall meeting a ɛno ɛbɛto dwa no na agya wɔn ɔmo so atumi nkita ho kakra owie a ɛbɔ ɛyɛ anwummerɛ no nsia a wɔhwɛ anim sɛ obetumi nso so ayɛ ɛyɛ Eastern Regional ɛyɛ Coordinating Council no obetumi nso ɛne mpanyinfoɔ bi ahyia ɛno ɛbɛyɛ fufuo mu nkɔmmɔ ɛno no ɛbɛyɛ nkɔmmɔdidi a wɔhwɛ ɛfa bambɔ ho nsɛm sɛdeɛ nneɛma betumi nso so akɔ soɔ na wɔkyerɛ sɛ so owie ɛno so a wafei wɔne ɛyɛ Apueya Mantam MPP Amayokuo no akyekyeroɔ ne ani ntini Regional Executive no ɛna afei so no ɛyɛ MMDC fɔ no aban krakye ne aban awura aba no mu wɔne wɔnom so ɛbɛsi nkonnwa ɛnyɛ wɔnom nko a constituency chairman mmarahyɛbadwafoɔ ɛne afei so wɔn a wɔpere sɛ nkagya wɔn bɛtumi apere mmarahyɛbadwafie akonnwa no wɔn MPP na so wɔn kɔɔyɛ akɔɔ no wɔn ntumi ɛni nkonim ɛyɛ cancer disappointed ɛyɛ parliamentary aspirant fɔ no wɔn a wɔn nyinaa bɛdi ɛyɛ ahyiamu afei council of elders nso wei no nhyiamudie wei no ɛyɛ party adehyia no mo nhyiamudeɛ na ne nyinaa ne botaeɛ kyerɛkyerɛ ne sɛ sɛdeɛ nyinaa anim no sɛ agya akonnwa to fi a yɛ nyinaa pepere wate abepere wie na sɛ agya deɛ ɔbɛdi nkonim di a wɔsɛ yɛ nyinaa yɛ biribi a yɛbɛtumi aka yɛn ho abom na yɛ nyinaa atumi aboa akɔnkɔdeɛ na deɛ woyɛ ne so no yɛn nsa atumi aka nti ɛno nti na nam so a ɛbɛma no ayɛ saa nhyiamudie sɛdeɛ ɛbɛyɛ nka bom a ɛwɔ sɛ nti ama nyɛkɔ no ɛnya wɔ Apueya Mantam ya na ɛtumi ɛboa ma agenda breaking the age no ɛno nso atumi ayɛ possible ɛde ama wɔ mo na no nti ɛna ɔbɛdi saa ahyiamu no dwuma bi yɛ twatoɔ koraa no wɔkyerɛ sɛ wei nso yɛ kokoa mu nkitahudi a no ɛnso so ɛbɛkɔ
so ɛwɔ ɛyɛ presidency wɔn mu enyimrɛ ɛyɛ nɔnwɔtwe ɛno yɛ dwumadi ebi kat wɔ koraa na ɛno no yɛ kukua mu ɛyɛ nkitawudie ne deɛ yɛ nsɛmtwerɛfoɔ megye sɛ nya deɛ sɛ ebɛtumi anya akɔnya ne ɛso yɛde timi de ani ɛde akyire sɛdeɛ sɛ saa na ɔmo nso ɛka ɛyɛ nsɛm no nkonyi ɛde akyerɛ yɛ ne ɛti so far so good abusua sei ɛna mampanyin aprɔbɔ a wɔde ɛba apoyɛ mantam mu no ɛno ɛyɛ aprɔbɔ a wɔde ɛda ne ho adi na afei waka ne nsɛm ɛde akyerɛ Ghana fɔma Ghana fɔ agyina so ɛde ato abaade ama na mpino ne aduonu ɛnan December 7th no ɛno aprɔbɔ ɛnsesɛ yɛ edu apono so ne da yi ɛna mɛde aso wɔn ka ne sɛ ne sofo ame sɛ ɛnɛ aprɔbɔ no ɛyɛ dakoro aprɔbɔ ɛna mampanyin de ba apoyɛ mantam nti nenia sɛdeɛ wɔka no sisi ama na wɔka kyerɛ deɛ yɛn nyinaa yɛabɔ ɛda mu ɛwɔ ɛyɛ Presbyterian Church Grace Chapel ɛno ɛwɔ Akuropɔn a mampanyin ɛne ɛyɛ gyidifoɔ a wɔtuatua ɛyɛ som ahodoɔ no mekyerɛ kristofoɔ mpanyinfoɔ ɛne yɛn nuanom nkramofoɔ mpanyinfoɔ wɔn a wɔadi ahyia mu a wɔn ɛredi wɔn nkɔmmɔ. Okay, enti deɛ yɛnim ne sɛ wohwɛ kasamanfoɔ de ma campaign yi a ne krataa wɔde ba abɔnten kyerɛ sɛ ɔhyɛ ne nationwide campaign ase yɛn nso yɛn nyinaa nim sɛ yɛka campaign di a yɛn hu kura NDC foɔ mi yɛn hu bi 2016 yɛ soa machine gu car so na yɛde nam ne yɛyi didaa wei no nsonsonoeɛ bɛn na ɛwɔ the traditional campaign a yɛn nyinaa yɛnim ɛne nea sisi a wɔn pɛ so wɔn yɛ no nsonsonoeɛ bɛn na ɛwɔ mu. Medase menia deɛ kyɛ ne sɛ anɔpa yi nhyiamudie no deɛ ɛnya adeɛ sɛ yɛhunu sɛ ebi a yɛsoa kaa yɛsoa mfidie de agu kaa so asat now but metumi aka kyerɛw sɛ MPP kuo no mma no yɛhu dodoɔ no ɛwɔ hanom a wɔn hyehyɛ party atade a kyɛsɛgya wɔn ɛyɛ dedeebi mu ɛhyɛ tama ɛne adeade deɛ but wɔn sɛ wei no aba bɛyɛ nhyiamudie a ɛnhyɛ da nyɛ open to the public no nti no yɛnhyɛ da hu biribi saa deɛ but yɛnim ara ebi a yɛsi kwan so na yɛkɔ na afei no get close to the public a ɛna yɛbɛhu biribi saa deɛ a asase no yɛntumi nkyerɛ ɛno mmom deɛ but sisi ame na ɔkasa deɛ si ahyehyɛ mfidie agu ɛyɛ hyɛn so na dede ne adeade no deɛ ɛdede bi a yɛkɔ wɔ bi ne biribi saa no ɛnya nkɔ so ɛnɔpɛ yi saa deɛ but ebi a yɛsi kurom a ɛna yɛbɛhu sɛdeɛ no ho sesɛ yɛsi ne nneɛma. Okay, minim sɛ Eastern region deɛ majority side no yɛ NPP foɔ. Mo hyɛ ase sɛ mo te mo ho asi mmɔnten so ahyɛ akwantuo no ase no ordinary people ɔmo wɔ street so ɛnyɛ NPP foɔ no ɔmo ahyehyɛ atade aba ordinary people ɔmo wɔ street so no ɔmo reaction sɛn na teɛ. Well ɛnna na me yɛ bit surprised kakra yɛbi pie mu ɛwɔ ɛyɛ kofodua no ebisa bi no mu sɛ yaba baomia ɛba na sɛ na mu no ebi mu kyɛm sɛ ɔmo nim sɛ ɔba because one information no anhyɛ da amantem promotion ya anhyɛ da nkɔso ntem mo sɛ no na release no ɛba yɛ so we don't know ebi ɔmo anti info no ɛntem dia but atmosphere no ɛwɔ Kofodia no pɛyɛ na yɛsiri wɔde yɛni akyerɛ mu ɛyɛ akropɔn no amanfo hyehyɛ fie hu hyɛ dɛ hu nkɔfo wɔ mmɔnten so ɛsaa deɛ sɛdeɛ meka yɛ no ebi a ɔpanyin sisi fam a ɛne yɛbɛhunu nkɔfo a wɔn nso so ɛbɛshow interest wɔ ɔpanyin no nsɛm a ɔde ɛnam no so akyi ne bi a wɔbɛdi ɛyɛ dwumadie no nso akyi but asat now no yɛsɔre anɔpɛ yɛ a na yɛde yɛni akyire mu ɛwɔ akropɔn a yɛba yɛn so no venue dwumadie no kɔ so no ɛne yɛsate ground nti no so far so good for that one deɛ mɛtumi aka sɛ deɛ titi mmɔnten so a yɛbɛnya response to that one. All right, we know ne car kɛseɛ na ɔde nam anaa convoy na. Well, we no mumu no ɛyɛ convoy no mumu no ɔde ba ɛyɛ anɔpɛ yi. Sɛdeɛ yɛnim no ebi a yɛkɔ yɛnim no ɔbɛte sane dɛ because we no tia yɛnya ne sɛ wɔ Franklin Street ɛna akyerɛ sɛ wɔbɛpie mu ɛwɔ ha no mu nti na ɔde ne convoy no mu ɛna ɛnam anɔpɛ yi deɛ but ebi agya well yɛkɔ yɛnim no ɔbɛte sɛ mu deɛ a yɛbɛhu deɛ ho nso nsɛm ka yɛbɛsi aseɛ. Okay. Ma yɛna ase na sɛ deɛ ɔka yɛ no afei no mu free aseɛ nti deɛ ɛbɛsie bia no from time to time yɛbɛba na bringing us to speed details ɛwɔ sɛ yɛn nsa ɛka no ɔde ama yɛn but afutuo kakra mede bɛma no sɛ pɛ aduane di ɛmfoɔ ani ntoɔ mo so NDC foɔ de bi yɛ me nti pɛ no dia nyɛ sɛ okay me ba ya no bi ma titeko na ɔto bi dia kan no ansadeɛ na afɛ na me hyɛ na me dwedwe ne ho na me sɛ na bɛyere de wɔ sɛ ɔpɛ bibi di mfoɔ ani ntoɔ mo so amanyɔfoɔ deɛ saa
Afo ni nto mo so. NDC for the BM intino. Mani ada ho pa. Enti erade nka ho bibia ni ebesa ba wo nchen bi mu. All right. Tinti yenu abe ma adwempa hene Kofi Mensa. Ono ena entoabo a no ye campaign kese a NPP for Frank Akurafo e de abepie mu apoe ma ntem no ne di akira a ode ho amane bo e de ebre yen ewo mu a ye besa akọ na ne wose ye tie no ode amayen ma ye na ne ye homra ye nkonkoje aboafo nkrato ye ba nkomo bibre wo ho no mu a ye de ho amane bo e de be ma ti we mayen ye ba sisi a Sira, Bemani, which are for me to Manaido, Pipiasia Pedu, Chai, Onyemreda, Semen Saluto, Salute, Simpio, the Puffo Front, Ebajaman, Gassam Super Plus, a latest, or Swabro War, and Sosios Ravia, what you shall Payaramo Kusisi Tower, a wound to Mintake, and the Gassam Super Plus, cement from Pipiasia Pedu, and your waterproof, no waterproof, not just super cool cement bar town in Ponet, Masan, contractors and it, Gen 42.5 hours super strong cement and also dada. Iron rods are papa, nails are papa size beer. Marine board are strong at your Pipiasan Pedu. Our roofing sheets are baswano. Alucin galvanized aluminium, IBR, IDT, and an accessory. A while being out binding wire mesh, headpan, felt, pickers, shovel, no flat, run, loading. What blocks machine, 8 blocks, bidding, solid and hollow, 5 inches and 6 inches. Sound supply sand, stones, quarry dust, and in the idea feeling, you know. Pipiasan Pedusuna and Yama Boda fame. Sansu or Casa, Otonia Madudua, Ediko Jau, or Dan Pipiasan Pedua, Abuabu Road, near Akim State Junction, Jubilee Hospital side also, Sansu or Daniel Market opposite, or Atim Swedro Road, opposite a Penning Junction, and a Tia Senso our Arenias, friend on 0244 166 937 or 0208 299-115. Pipiasan Pedu Enterprise Ana. Identify secret provider. One day. No be 2 days. One day. Only one day. One day. No be 3 days. One day. Ghana Adisiye. Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Yada seso atwen am yakoto nkra aba me pacho hwe obre no asima nso pepepe na agba pa anopa nonkono ho ma che ni dwumadie ni din ofre me obowoba ofori amanfo na afi yade nkomo no ne aka nyina de to aso de ama yadi kan ka kire se gutafo wo mo express wo mo revulsion wo mo kire se no. I was here at the timetable deba because doom sunny idea essay woman. Me no say minim say I'm dark and lovely no. One more be display beer. I have no idea how much me do me any time. I don't a hard dream, you know. I was so more timetable. Now so the planning. Timetable is so na papa your opera animate here. Oh can work can I dream each way. Eh? Oko can work can I dream each way. Rani mate ya upedi ya say nyankan e kwa wini akoma. Ubenya didi ya se ne ye wu ye be kaso oman ni mu ayedin a wan hwe abetwe aba avim yen am hwe ni yi all transit ni bi wo hono we have to be very careful, especially uhunu hu ewo mpanin dibra on ene so ye ya nkrofo ye gu su yo senior presidential advisor also open a bit me the timetable aba unso na ye ba na unso ke kan adwen kire Jubilee Hospital anopai also me kan kire wo se eya na wato afa ho umpum dodo pe ba bia kwagya yaresa fu ani kire mu Jubilee Hospital Jubilee be boa wo papa ma wapom den no SPS ta outpatient service your services na dey doorso outpatient service your inpatient service wo ho sanso so ne wo lab no test bia ya ka kire wo se koye CN ye de ma wo se ukoji wo baabi me pa cho wo ba ye behwe ne atimi ya ma within 24 hours o lab results ne be ready ye wo mfidie wo ho no mo ye de fam na aboa ma adwuma no aye kama ye wo antenatal care no wo ho no mo apemfo efiri bra wafa ye funu kopem bra wo be wo e wo se ye de ani di wachi sanso so ne wo postnatal care no eno no
awo akyi nsɛmsɛm weighing ne nyinaa bɛkɔ so ultrasound ECG scanning machine wɔ hɔ a ɛno nso so ɛfiri wo tiri so kɔsuu naa sɛ baabi a yare no wɔ biara ne yɛde bɛtwa ne yɛyi apie afei apemfoɔ no nso so yɛhwɛ sɛ abɔfra no wɔda yi anaasɛ wɔnna yie ɔyɛ ɔba anaasɛ bɛrima bere bɛn na wobɛwo no saa nneɛma no nyinaa ɛbɛda adi ɛde ama wo w'ani anaasɛ wo se ɛne ha wo a wadaroma wokɔ Jubilee Hospital a wɔmbɛtumi ahwɛ akeka nneɛma abɔ mu atoto nneɛma ama wo ho atɔ kama Jubilee Hospital ɛgye insurance aban deɛ ɛna nkrankran deɛ adwumayɛfoɔ hɔ no wɔ nipa ho abotrɛ yie nipa ho adwuma ma wo ahunu sɛ mpampampampampa wɔn abene ɔdan aboabo amantra twene kɛseɛ no so na bɛhunu Jubilee Hospital yɛ numbers no yɛ 0244 575799 0244 575799 ɛna 0241784645 0241 784645 frɛ saa number no na yɛmpɛw ɛnhwɛ afei yɛhwɛ sɛ yɛbɛkɔ ahoma no so na some issues yɛalane ne app no yɛtumi attache on them ɛde ama wo but ɛma worɛ mfi sɛ uniform no ɛnsɛm no yɛbɛka kakra oh yes yɛbɛdi nkɔmmɔ kakra de afa uniform no ho school buildings na yɛsesa no so no so yɛbɛdi nkɔmmɔ de afa ho yɛne mpanimfoɔ koraa bom nkɔmmɔ wie a yes so we will rant on that na yɛtumi akyerɛ yɛ adwene kama ɛde afa ho a atemdidi anim but yɛbɛka no korɛ no ɛde akyerɛ wo yɛbɛkɔ ahoma no so na yɛne Mrs. Benny Simprigyachi ɔno no yɛ national coordinator ɛde ma Ghana National Education Campaign Coalition yɛne no ɛnkɔbɔ ɛnkɔmmɔ maa me wote yɛnka nka no fam so ni makyɛn yo yɛnua o mehyɛ so bibi abɔkɔ deɛ yesu adom na mo nso nyame adom yɛn so yɛ ho yɛ paa education ministry wɔn ahyɛ ase a reforms no kwa na ɛkɔ so baabi a yɛduru sisi ayɛ school buildings no wɔn kyerɛ sɛ wɔn ɛresesa na hosuo no ani kakra mo nso so a yɛba no education a mo yɛ stakeholders a mo abene mu na mo kyerɛ mo adwene ɛwɔ ho mo te yɛ no mo so mo sɛn yo anɔpɛ me da ase na me hyia etifoɔ nyinaa nso na education reforms na me said the first time ana minister de ka ho asɛm no na yɛne ne wɔ meeting bi mu ana ɔka ho asɛm na sisi ano na ɔmo sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo si model junior high schools ɛwɔ ɔman yi mu nyinaa ɔma select baabi ɔmo si model junior high school nti saa model junior high schools na ɔmo ka sɛ asɛ yɛn uniforms na yɛhyɛ no nkwalaa ne hyɛ kɔ school no asɛ value na ɛwɔ mu no asɛ wohyɛ saa uniform na yɛatage yɛn ho sɛ aban school no nkɔ anim quality ni wɔ fam ne adeɛ ɛna nkwalaa no nso no sɛnea ɛbɛyɛ a ɔmo bɛhu sɛ nsɛkrɛ bi aba school no mu nti no saa new model junior high schools na aban AC no ɔbɛsesa kala no na ne painting no ayɛ blue ne white na afei nso no sɛ mmɔfra na ɔmo bɛkɔ saa school no no ɔmo bɛhyɛ uniform a ɛne school painting color no ɛbɛkɔ nti ɛnyɛ adeɛ a minister no anaa ministry no ɛreka sɛ ɔmo ba abɛsesa all the schools in Ghana public school are painting the blue and white na nkwalaa ne nso uniform ayɛ blue and white as to the next stage after the model junior high school na aban no AC no with a new color on the building and the uniform no we don't know how early they intend to scale it up to all the other public schools but for now no near air question said the model junior high school na aban AC no and now obe painting blue and white na omo uniform no so I blue and white na se sample net ya wunyi ni se ebema wɔn wɔ kokonte ni abenkwan ni mu no be fele se as a we mu de omo ye a bit different from yen meanwhile yenim se omo nyina nso so ya aban school yo and na e ka se obroni se bi the pilot the pilot no omo de share na ekɔ omo he se de ebekɔ no na se tire no omo be yo ma dwen se omo scale up but yen as a coalition no yet no na ansada anye yen the bebre because
I said, Bibi say no. And was a ministry, broad stakeholder consultation. Now a month for extra of my dream say, so I idea here as to see and I say here. Because so now schools move everywhere. I had the same public school, junior high schools are buildings no any papa. In Kwalani nya books, any textbooks, any idea. In Kaya de near say, and Kobesha no as yes, new year and son of for Abemu. Into a no mano na ayaya in Kakra. Into Nanka we are hoping Senka a no basha and no affect those problems and son the new one Ababe come into a no and I think I was a broad stakeholder consultation. Especially the selection of the colors for the school, the uniform, and all that. We say a idea, a priority now for us. And I said there is a need to rather look at the existing one. No, now year and sana the account because now there are a lot of primary schools are only junior high schools in the South communities in Kolani primary school now up to stage 6 now. I was told to quite call another town and son of me to me and JHS. In the South schools, meaning our honor. Now, and I didn't share no. Now, I paid the year beside SC junior high school. I painted for as a South school uniform. No, a better drink. But on the other side, the pilot, no more pilots here. What is the plan for scale up? And I think so. I idea here. And I say, yeah, any many way. Okay, indeed. Now, from Niawaka train, see, and the Mudiamu say, as a bit of misplace of priority, Kakra. Yes, we think we were hoping that there are already existing problems. So why don't we fix that problem and sana? Yeah, new interventions because new intervention, how sustainable it is. Yes, sit down, come we but yes, say that uniforms, I buy a mama Kolani free. Now, say I was a Omuchiaka, even with the new junior high model, and also no, cost implication. Any thing on the part of the parents, on the part of the government, no, yes, even free senior high school. So there is challenge with Kolani and a problem. A serious problem. Still, no, we are still doing new things. I require and Yama baby or no more. I was saying, still I'm collaborating patati school. Dani be a basa basa. In Kolanya textbooks. Now, what is client fixing no capitation grants and said there was for special schools problems and so I will. In the other I am fixing no answer. I should say, you be at the fulfill. I see, but no crowd you been so argue say. Yes, Christo Crabas as so no Sabio na ayafu bibiri wo ho but when timi attend to omu nyina ene so de akiri ja ho ma yen ya to aso yi enti ye ka se ohawo wo ho enu enti enwo se ye nsakiraya na ne kan wa ye bibia wo ho kakra wo mo nso a wo mo adwen kire ni no wo ya adwen. Oh, in every situation you hear two sides of it. Yes, change the change very good. I no quarry say on to me but there are some basic things there. Yes, addition that is new one of my M1. Now Ubeko school back for not teacher back or from 6 classes to 1 teacher. Because they are what here will be able to be able to say I don't know. I don't question a lot of on what women. There are some major things that we can easily fix them for now. What we think of the change that we want to bring. The change, we need the change. We are seeing economy. We need modern schools with smart classrooms and all that. We need it. It is very, very necessary. But at least you have fixed the existing problem to a certain percentage. In Kwalani binya akunya so. These are so basic. And as a country, baby, I do. We did it with tax and quantity. In Canadian, can was here to me a year, no going in free or then the new change can come.
one thing I say ya baba be common ewa aban we mu any sa stakeholders consultation engagement ya debi a omo the policy for the ba ni aka ho asem so o ma amfre yen e ma me ye one too many na sa baba be ya osusu se e die be ntia omo hunu no se ye the tumi na ma wo mo and we should be able to believe in their judgment inti ni ya no mo yes na so say na tie and also yeah at the front what say the DH na yes the DH because they share even civil society organizations based within the education sector now. I said, one year to Naya, keeping as years of a now quite and bone education sector near making suggestions, need support, maybe be a year, able to media manner at the Chiani at the Chere, as to the reason why. There is no consultation about the policy curriculum here, man, that is another thing. In Tanuna, yeah, say, is there is okay, the baby actually about with, but about a demabia, it shouldn't be said because I have the power as a ruling government, you know, if there is something or what the power to do it, no. And one is now you're saying, it doesn't matter the party in power. When it comes to key decisions in our education sector, now, yes, and I am being now to make sure I dream with you. Can I be the two aquamus say a year was now a bit muna obia any addition. Senka mo frame wanka mo be suggested white and blue, knowing very well say that is the colors of the NPP. No, that one I can't say anything about it, and I don't want to say anything about it because we don't want to go into the political aspect of your education. We want to do away with it. And see, if they had called, I'm sure that there will be different minds and different brains on the table that will be called. They will not call only the Ghana National Education Campaign Coalition. No, there are other key stakeholders. They would have called the academia and all other people. And there would have been different brains that will come to the table. Then out of that, a decision would be made. So I can't say that some friend and Quebec and white dead. No, I don't want to go there. Okay, the Omo catcher for now. They say some selected model schools be and Omo say Omo piloted this new initiative. But as we speak, we know some primary schools are. Blocks, ya painting blue and white. Almost new buildings are almost saying, that is the painter. One of the painting schools, and it's almost a new model schools now, Banwa. Now, Ubi say we put it to them, say it is not right because Yawahay, yenim some buildings are, and also your white and blue painted new ones are. A way in Potemo, meaning someone's was sportibia. Okay, if you know, answer na yebejina ibisono anase yebeka ho asem no. Na ya we do evidence-based advocacy anase issue. In the no ya members be all across the region. Send ya chin ya be mo ma ko shim se ayampa. Na yanka se hu se ayampa de ekosumi ansa na yetumi aka ho asem. And mama direction e be so simple. Kra mo mra achimodan, mo ba achimodan. Most more pebebia Presby School cluster ne wono. Your new building be as an ets so na wokọ ofuasia yiribi so sa schools are fe no mosisi wo ho nyina European Chroma ne constituency so sa afi wokọ achimsu adru constituency so Europe Kennedy o se nya akọ wo ho new school buildings paint for free be nyina na blue and white. Okay. And some more buy an matwafa because I had a moving more evidence in them. You better see no pay. You mentioned that. Oh, I see. Anyway, if you any okay, that's Papa. Mrs. Benny Simprija, she a national coordinator, Ghana National Education Campaign Coalition, and you're to train and common. You better was on your queen. Na fe de aka nyina de atwa so kama e de amount. So away from coalition for no omo adwen kire no
yɛbɛhwɛ ne akɔ other issues ɛnso so ɛso na afei hwan yɛne deputy wei ne yɛbɛkɔ kasa okay deputy PR no for the ministry no nso yɛbɛkɔ akɔ hwɛ no ne bɛkasa Frimpong Enterprise yɛwɔ atwene yɛ mu ne yɛhwɛ sɛ yɛbɛtwe ne de na ba homa no so no Frimpong Enterprise yɛ nka nkyerɛ wo sɛ ɛyɛ adeɛ a provisions na wopɛ sɛ yɛ aka deɛ ɛboa wo na wo no aduane wɔ fie sɛ yɛ breakfast no ne saa no na wopɛ mpakyɛ kɔ Frimpong Enterprise wɔ nsa bɛka ne nyinaa bi from mackerel through to tin tomatoes ne biscuit nom ne ne ɛka ho yɛba no milo nom ne do ne ne ɛka ho ampakyɛ kɔ hɔ a nsa bɛka bi diapers no yɛwɔ sanitary pads ne ne ɛka keka ho bebree ɛno akyi nso cosmetics no nku ahodoɔ spray ahodoɔ ne ɛyɛ drinks no nso nsuo ahodoɔ wokɔ Frimpong hɔ nom a wo nsa bɛtumi aka bi ɔde electrical shop no nso de aba bɛpii so electrical shop no de free ɛyɛ cables bulbs lamp holders wall ceiling fans regulators ahodoɔ brand bia multi socket nom ne pliers nom afei fridge guide TV guide course no 3 pins ne nyinaa bebree ka ho wobɛhunu no wɔ Liberty Lane hɔ ne akɔ na nabrosan no ɛna ɛdi anim hwɛ saa nso ɛna wokɔ nkwantanim new market a ɛhɔ no so wɔn nkrabata ne bi wɔ hɔ no mo a ɛhɔ no so kra deɛ wopɛ ɛyɛ home appliances bi te sɛ TV fridge iron rice cooker blender kettle no mo a wokɔ hɔ no mo nso so a wo nsa bɛtumi aka ne nyinaa ebi ɛwɔ Frimpong Enterprise atena kɛseɛ no wɔ Mandarina Hotel aseɛ hɔ saa nso na Canadian Bank dankɛseɛ no mu bɛhunu yɛ wɔn hɔ ɛnɛ yi foforo ɛyɛ mobile bepɔ no a Kane Barclays Bank ɛne yɛfrɛ no Absa no yɛne wɔn di anim hwɛ yɛbɛbie supermarket kama bi ɛwɔ hɔ no mo a ɛhɔ no kra deɛ yɛ ntumo 24/7 wobɔfa ho bia no a nea wohwehwɛ wo nsa bɛtumi aka mpakyɛ yɛ na wafrɛ Frimpong agya wobɛfrɛ Elder Frimpong 0244897525 0244897525 0206473953 0206473953 ofrɛ saa numbers yi a wo nsa bɛtumi aka mpanimfoɔ ɛno akyi nso Kunlun Ghana Limited ɔmo de Mr. Kill no de aba abɔnten so Mr. Kill no eboa nipa pa titiriw ne mɛma Mr. Kill no boost wɔn immune system no ma wɔn ahoɔden ɛma wɔn kotodwe mu yɛ den wɔn sisi mu yɛ den afei akɔ no ate kɔ ne nyinaa yɛsɛn ba back ɔyɛ adwuma kakra bi ano abrɛ epiepie ne nyinaa de afiri hɔ ama no ama ne bɛma yɛ no timi adi mu Mr. Kill wɔsi be a real man afei yɛ wɔ hunchun capsules no nso so ɛboa ma yɛ dwonso emu etimi te kama obi ɔdwonso ana emu apai mienu ne yɛka ho yi ne nyinaa de afiri hɔ yɛbɛkɔ ahoma ne so na yɛne kasamafo abɛdi akyire de ma so yɛ a wɔn ɛna hwɛ nwoma sua nsɛm so owura Ernest akosa akɔtwe nkɔmɔ ɔpani wote yɛn ka anɔpɛ yi maakye mejo so mini abema na bibi abɔkɔ deɛ ade fa kyerɛ de nyame na yɛda na yɛde awurade ase na mo kyerɛ sɛ mo penti new public basic schools blue and white ɛnyɛ schools ni nyinaa na mo penti no foforɔ wadaroma enkyiremu kakra ɛwɔ saa ensesanye yi ɛho ɛne sɛn amini abema meda wasa kwanya de amame na me de chance if doctor say you are the minister for education mini abema me kra bi ani ho say you take firm or formal decision and as your cabinet approval as to see a bit painty and public schools white and blue and that moment the status quo remains unchanged in being that said we have schools now yellow and a brown and then crowd so say yellow no so brown uniform na we the school but for some time now there is that perception say oh I say your man no public schools ni there besides na abako school and so who so uniform oh I see my bani we the site no oko and no na pressure that perception ought to be erased but if it's a year free why we need to start from somewhere and to be a free but your model schools that model schools now you want you see you have the way you know story and you know who bring your physics chemistry biology and ICT labs no and to the typical example Kumasi as a boy school no we have population yes our Islamic school or yes our other public school
and also Sabia, over population of what those schools now, yeah, they encourage it. And to the person, all the scholarship schools in never one structure, headed by one person. It is a binding the resources acquired in Sampa. Where they are application grants, the team are called my no maybe we can a double in sense of supervision and other things, a double amount of China edition and the research upon kind. And the minister can, you know, no, she said, no, there is this transformation. Started. Now, transformation started does not mean that there's a blueprint. There's a formalized decision at the ministry. Say you paint school down white and blue. Really, say. You see, of course, in the school down there, you bring now over 90 to 80% complete, you know, and the completion rate, you know. If you know why you're painting white and blue, what I know is white and orange. And some purple colors, you know, not necessarily say, we do so, you paint school down, you know, MPP colors in there, meaning the crabia and white and wood, sir. So the you schools need to have more already. You're painting white and blue. Oba or down Presby Primary Cluster School of schools now. And how no say you're painting is o call of once ya be I will schools to be and also you're painting white and blue sir. Only nisa a non ba community be a beer and croford do money who entina more so edge the American din tentem. Oh, and I'm a cash and no, it is an exception. So I'm like I said, you need my near who. Has a model school. It's white and orange. I want to decide our education. Now, come on, so they say certain challenges in a confronted basis, so they bet me attack on head on. Let's see my woman the China edition also. If the issue about the color, whether blue, white, or yellow, or purple, or indigo near the end there, it was just a passive command he made. Say it as much as say, yeah, woman the China edition to phone. You heard the psychological aspect of it. Acquire perception. The perception out there say, I said that this stereotype, so we'll call public school there will always identify you with yellow and brown. And then I know making that assertion. And there's no straight any letter we are communicating. I believe it can be the Anukan Saka say there issue statement. And I previously me issue statement to that effect. Say school be no more branding school more classroom blocks, you know, with white and blue. Meaning the BS anyhow. And the same way I want to be all it's still with you where we are. That is the stakeholders in the fish share a beboa not be fitting that those structures there but I need the blueprint of the Ministry of Education. I go crack also. So the uncle painting school dying white and blue. Okay, but without some ministry, no any Ghana Education Service, as sanction say be a color way near person painting and school blocks, no. Ubia some person me sit down the man, me and Casamity made me color baby painting is akeke. Was a painting do her. Every painting will make you be able to make meaning out of it. And be on the color. What the influence are the ancient OBS school that nowadays black and I say it's black and red. Black and red color who are painted green. What's that school? I want for what would be their perception or their mindset? Psychologically, because I had a crowd that I want for yes, so rituals dinner. We are probably able to be if we are school and rituals dinner. That is a perception of it. But I white, and orange, a white and indigo, a white and a purple, and a purple color. Yeah. Once they see it, so wow, that's a very nice environment. But none of young competitive school, Diane, a yes school under tree, no young competitive, and we who say those colors. No. Until we put up a new structure, no, we will not go ahead and say, "Yeah, we paint the color and that's a color." Yeah, me question. What I don't mean to one. Me question. I may be say be I me fan say me a philanthropist. Me say me sit down in the school be. Me see we are without ministry, no. Emma me the approved paint. Ya meti me edia painted down. Me meti me afa paint be ya painted down keke. And you paint there na wa be fa. That as a nation we have a challenge in terms of not having a comprehensive strategy as to where was a painting school dying. You need a blueprint, you need statute. Then we are guided by conventions and administrative purposes or for administrative convenience. So you identify yourself with these colors and known as yeah. You can say class every that was a school uniform, right? I buy me everything about Nemosisano, a Chiramosisano. Because you don't have to go through any vigorous
processes to have any law amended. No, there's nothing like that. It's about convention. And so you paint the color, You saw your philanthropist now. You can't just go and pick any page. The paint now will pick it out. The students must be able to make meaning out of it. When they see it, at least how did we come by this purple color? How did it come by this blue color? How did it come by this white color? That's because they are going to let our color combination. You can't just pick any color. Say, the cooperative school time. It should be visible. There should be that clarity. And I said, "I'm through her with some pie. I do find so school down in the air. Those are the beer. I come. I need to work with Shandia. At least psychologically, no, or very well composed and well resolute. Not in Shandia. That's a chef on certain. Okay, in teacher say, say no. We should take it. Say, oh, as I quite Presby school near him say Presby for crowd or Mokala no nti, and no could be one of the reasons. I'm more painting is our own. I stand to be corrected, and I don't have any first-hand experience. But the schools that I'm in, oh yeah, you bet me I could come for need the ascend though. Exactly. Yeah, I'll be so much pleased with that. Yes, okay. We are producer can do me that favor. I'm very well pleased now because I'm a minister already. After having that discussion, because I'm here to get to the office. You remember in the Bishia now? Yes, you're finding media and fair line of questions, and then I will also discuss with you. Okay, my final question. I mean, yeah, I was saying I was saying I will call office. Another argument. Sorry, by say changing Sanyo man crown for now, no, a misplace of priority because Oba Ghana some basic needs. Was say yadim boama disunya to me kona ni mukran yin to me nye. Enti dainty na say ye prepare ho say ye pese ye raise certain impression be different of why being with the fa aban school ho at the detriment of basic needs I was here attended to. Well, if I get your question correct, you need to say what challenges. And in as much as you are confronted with, and I say we are faced with challenges, yes, even conquer there, more or mining can go. It's a idea your ministry beyond new schools in a put it up. So should you stop putting up new schools? No. I just put it up. Yeah, fish say color be appealing us. At least we'll go by it. I bet you know, but it shouldn't be the case. I think we should be talking about certain teaching and learning materials. They fish say, oh, and I say we are certain schools, and I saw the schools in instant kind, and who can push the agenda. But I say the colors in the identity, and you say non-impact on and learn, and it may not be all that significant in terms of percentage, but psychologically maybe a bit motivated amount for a better public perception as a more amount which embrace the public schools and making young conquer. It's about it trying to move the breed. It's not only the school uniform now. You see, you put it up. You are putting on new classroom blocks in here. And the amount for a misclose a private in India. I disagree with them because and yes, I buy no into old structures and not the printing. No. A banana old to be and what think it through. Ministry animal old to we think it through. And it's also guided by certain value for money principles at the back of our work. Everything that we do say we piano or say value for money and Libyan. The inquiry is to scaboo how you to scaboo. But then we are say a bit can't call this year. Any inquiry on the entity about Buamuno sweating me fit into the 21st century era that we find ourselves. Okay. Medasi Papa Pana, Major Minister or ni stakeholders be to say CSOs ni bi mo kasa de fa sa ayi ho. Well, that's a conversation. Minister, he doesn't just make certain comments you or her. I just say we are body stream near the bag. I think even Minister of Education now prepare brano. You meet all the stakeholders and we now relevant stakeholders in education space in our office. No more think it's a home suggestion on the bar of funding in our fat and yes, of funding in our fat you feel safe that boy Nama you team to such a line and the vision of the government and the party you may go with it next in our boy. But education ministry we have a strategic plan from 2018 to 2030. And yes, be out of nowhere. Minister we are guided by certain principles and guidelines which we accomplish. Okay, into the take home message, and say abaning yes or babesisan as a ministry ning yes or besisan paint be a nimum
schools foforɔ a mu CC no ɛna mo sesa na hosuo saa ne teɛ nenu krampo enye fight and blue the amema hunu ya in Kumasi ya in Accra has any other places no white and orange mehu bia no so twa me dia na me dia sende no bi tampa ya die say na me kan no ye be ko twa na ye dia sende o say na ye di nkomo no a wo betumi ehun ne ye yes you da say no pay all right nyame shround so ye ni owura Ernest Akosa or your deputy PR the Ministry of Education and ye ne kotwetwe en komono nti ye beto aso ne yakọ ehanim ana diamike mu hu ye school ya yi na no MP ekoko bia no de ma wo mi omo friend say praise be omo say girls say blue and white and ameboa yes and I call upon Kroma ne constituency ho nso so a and I know ye twam ho say ye hu schools ni bia omo sisi ni blue and white eyi ha nso sa achim so aduro enti ebia na nea me ka me boa etiefo se me boa ebre ne so ebe ma okwan mo aba mu na chem so nea me ka ni na me boa obo ba de ono ni oni mu ano no otumfutire gu nkrofo ani sa ohun se no kore nso so a na mo aba beka ne ehunu se ye betena ha no mo a enye se ye boye siri mu ne ye ka bibi nti madaroma ebre bemu a mehwe se ye bebia homa ne ne yes mehwe se ye bebia homa ne ne kakra bia ye bebia homa no na enkomo no nso do wano abetum bi se ye boa ma ye hu ne yensese yesuban se ye no kore nso so a na yenkoso amisa mpanimfo ensem na omfa anu yi mfa mayen oman kyekire no botaya no mepacha okunlun Ghana na yegusu ade edi omho adanse de akyerew ya ka omho nsem ne bibre no a hunchun capsules no eye junso ho aduru a wa junso no a wo junso no na pai utimu se se ne ye maka ko yedi e wan hwe yi a e de yare kese na de bebro ntempa so se wo hwe na utu ho anamon tentem ye wo X and Y no ne boa low sperm count araba bazen tablet no so mepacho no ne ye ma ne dia ebe yi wo hawo ne amane nyina de afiri horom de ama kin tablet ne so ne o BP tetini nyina so de ama yen unse de bia metena ha no ameka kiro sei BP no first na ne enim senka yempanimfo yare but ene enkwada nkitinkiti nyina BP ekuom the question is eden na ekoso because minimum kwala nkitinkiti we ya onamfofo ne doctor fo ne nurses fo ne abisa wo mo ya wonamfofo ayi health practitioners ya no mudi nkomo de bia nkwala nkitinkiti nya BP nti madaroma adekodi a ye nyina ye ya ema BP ne koso say stress you say depression you say your mind ho adwendwen you serious o ken tablet ne beboa yen he say wo call catch so kura ntimi na ade e be chia na ayem hyehyew ye kan say MPP ni bi adwa but e no kure he say wo ye adwuma wo dan e na wo te aboabo a wo be kwa na ayem hyehyew enti is either wo be nante ana say wo be fa ka wo kwa adwuma mu a na wakọ mu nsu ada things are hard enti sa wo keka we no mu nyina bom na wo de kwa adwendwen mu a obi pi be kosoro bibiji krain na yam ahyew because I was here saying beto light of friend saying lorry fame kane abo na ni kura na ya wo see be dum no nti ya san kran so saying my psychological problems nti omo torture you emotionally tanije ni krom MPP for no ya no ye kan o masem anu o madwane be brebre o bre pass wontumi nka ene waje MPP na ginam omo aje agina mu o manya so mfaso okra nkasa ne wo ufiri di MPP achi wunya hwe wo de ane se wunutu ye de ane se ye wo ye to MPP mu ene we defend wo mu defend omo ni mu mpo omo ni mu unza mo ba ben wo sa fe nya botra fe ni aba se aka sen aka be 8 months nya botra be duru nso afe ni aba mo ye awie ye ka no kre no nso a wo ba beta ya chi ni aka no kre kire wo mo no na ate ho osimabufu opom papa na ye se ye fa ho
Enya no krese ya tutu lori femu. Eno ne ye ha yani na aka. Enya no krese fuo ya tutum. Enya no krese dollar ne sesei. Eye a dollar to CD gina 14 Ghana cedis. Ana ya boy esire mu ne ye ka. Enya no krese kane ya omutimi dum na biri bia. Enya no krese se free SHS o mampani akufu ado de aba. Eno de ye kan wo se ye no kre. Na we de ye kan wo se propaganda. Ene mo ne. Mr. Kill no eboa saa nso na kin tablet ne eboa ye ntete pressure horo so de man usu bedi we nu mu achi a wo badwin ama wo befo aye nyanganyanga sa de wanya yarebone no yanko LB amoafo achim dan na chimasi ochini ba Kennedy wo Green Pharmacy omu nyina hyehye wo mo ho onka oni didi nkoma no aye omhan ne de na nzen de ehu 0545 906665 0504 906665 numbers ya yemfrɛ na kulunga na nye yenso ye kan say yen kan say NDC eba Ghana beda ne heaven Ghana na ne heaven Ghana nya hwe yetiri ye yi a bibi kakra bi ne besi yetiri anya yi a ne na mu kra de ahwe e be hima tafre de ye nyina ye campaign for mpanimfo mo dwen wo man ho mpanimfo mo dwen wo man ho e wo se ye hyase ne ye show politicians no entity se wo tena sei edwesofo e wo se nka moto aba ne de ma papa no independent candidate no nanka MPP fo no mpanimfo no hwa ade a wo mapini ho no ma hunu say you can't fool people all the time. Some of the time, then I'll be to me a fool you, but not all the time you can fool them. It in Kamobe Parliament, no, na Makwa could be minority. Can one am be who say your tongue cram a doctor a Jimmy Cook home. I was here, say, young Shasianke kind of. I'm a politician who say, hey, say Ghana for any other. Dear Timweni, Shane's son. Ye kasa ni ewure free ho ase NDC fo free aban mu mfie aduonu nie omu free aban mu mfie nsun mu mfie nwotwe mu an ye kwayo omu free mu no nkwa akirichiri bi asa se ye yesu sa afre won ombesan ba ye besan su afre MPP fo na ye da so a to sa aba no se de ye to no no a yen ha de o de ho ahwa begina akra beto ama no nanka independent candidate between it no ato ama no NDC MPP wo ho nanka ye bu omo anichie no ma hunu say yes say Ghana fo ntumi mfa omo nye ne awopɛ biem omo no mbe kyerɛ de omo pɛ no aya ama wo omo Pepiasia Mpedu Enterprise o se men kan kyerɛ o se dansie hu nneɛma ne de fa bra ne ho ni won hwɛ no wonye ma wo Pepiasia Mpedu se Gasam Super Plus Super Cool Super Strong ne ne ka ho no ni nyina oton iron rods na do anketwa ne akese sanso na strong marine boss ni nyina obi afi ye ba ne nkyɛnse de bodan so a ni nyina obi binding wires wire mesh headpan shovel ni nyina obi block machines ni nyina obi me pa cho twa blocks on ho solid and a hollow ni nyina okwa on sabe kan free 4 kopim 6 inches afi o supply nnuane abo quarry dust nso saa o cars wo ho oton yo mani guma ba bia akobi o de be koja wo Odan Buabo Obeakim State Junction. Sanso na Jubilee Hospital on nchen ho. Enkwantanim new market no ne market foforo ne die ne muhwe. Odan Chimsu aduru kwantempon so behunu no Apiani Junction. Atia senso ya wahwene ase 0244 166937 0208299115. Yen fresh number no. Afei Afrakuma Community Hospital. Ono so ama saman o hweboa ma pomuden ejina ne nan so osebra ohododo wa to fa ho no mo na bra beji ayaresa we bie na ponum de ato ho no mo a wo hwa boa wo ama ho ato kama unimu bi atwe ha no a fa ne fa ho ombehwe na ma ne ho ato no frempani 0597 005963 0597005963 o fresa number we ya e ade a obeje so no wahwe aboa wo ama nyoma ko yi ade ama wo companies yada Roman omukra yemu anopai
yɛgu so a yɛka no korɛ de kyerɛ wo ɛno nti sɛ na mekaeɛ no yɛbisa question anaasɛ yɛaka asɛm wɔ ha yɛsɛ yɛdeɛ yɛhunu school adan no bi ɔma hyɛ ase a ɔmo ɛsie na ɔmo painting no white and blue ɔpanin sɛ yɛntwa bi mfoni fa nkyerɛ no mea na mahyɛ ne bɔ sɛ yɛbɛtwa bi mfoni de akyerɛ no ɔno deɛ ɔsɛ ɔmo deɛ ne yɛdeɛ indigo sɛ orange nti yɛbɛtwa de asɛnde no ɔno nso mfa ne deɛ ne mmerɛ yɛn nti ebia wotie yɛn ne yɛka no yɛboa yɛtu mfuturo gu nkurɔfoɔ ani yɛhahan yɛne ne yɛka nokorɛ biara nim sɛ yɛboa a wada roma measo nte sɛ nokorɛ nso so a yɛnkɔ so amisa mpanimfoɔ questions 0201944485 ɛna 0554820910 0554820910 ɛyɛ numbers yɛde di dwuma wɔ ha yɛbɛma oluman na di kan akasa because oluman na asɛm ɔkan ne sɛ be a citizen and not a spectator 0201944485 0554820910 oluman akasa ma yɛn na afei yɛnkɔ ahoma ne so. Fellow citizens, I ask you to be citizens. Citizens, not spectators. Citizens, not subjects. Responsible citizens, building your communities and our nation. Let us work until the work is done. Me ba cho di na ebi akasa free. Ba cho ye kwa me kobi me kasa free atim abenase. Achema abenase wa hu bi wo ho. Oh, abenase dey so far dey me hu bi ye. Hu white and blue ni bi won. Ba cho da bi. Okay. Na asem kitu na be say me kan dey two Ghana fofo. All right. Dr. Kwame Nkrumah can say be na me repeat it. But say when change is too much delayed or totally denied, chaos will break out here and there. Not that men willed it or planned it, but their creative grievances will erupt with volcanic fury. Well, you two about say yepe zakai, but yempeni free ba be moi, not the omo pen and omo ye. I mean, they don't have our interest at heart. Now, honorable Kojo upon Kuma can say, na Mr. Fida, or say no politician or no politician has your interest at heart. No, I blame you, can't say you. And it's all a gun and now to one drain. So, what do Akumena could MPP? What do Akumena could do NDC? Minia, you to know, young friend one drain, I am no yam, my name, Koyajuma, so. And no, and a baby, and my dad is and yet political party beyond the bit of our Bravo. When you only young point, Yamin count so home. Me pacho unsu betumi aba. Na odo de abetwa so ne sorry so 0201 944485 and 0554820910. Me pacho udin any baby akase free. Mpacho yentio. Oboba mpacho person bi say senior high school no mo printing is an answer primary ni na aka ho. Almost a school bi afa no mu sisie. Oma to din model. Oh okay, bye. The first one is Islamic idea. Omo ye ni sisie ba omo printing green and white. For omo school color. Okay. Yate. Yeah, that's a pa. Ono so de wa hunu no ababe ka ho asem. But me, I have no issues with say you paint school nine blue and now white. I don't have any issues with it. If I told you, maybe I can say free. Chairman, ain't you? Kwame Nkrumah de me hwa me hu se ono no wo Ghana ho do ankasa tin won asisia no wo ba isi anu wo ba be di president na de ase won wo ba won family eni hia won na nya Ghana na ho do no isi anu ko fo na wa mpani fo na won ba me hu se ye won wodi bu o man no e ya boro ahoya esemi nkunya eti pa asisi pa o man ya ye wo pa de ye ni to so ye be yi pa o man be yi pa de ame yi obi ka sa na me yi because suban pa mpani fo na da na di ne ebi ntumi ka sa na utumi hu ka uyo kue ni kura na wo man mu kura na wo ye wo ya and say we di because of uyo kue ni eti pa asesa suban we ya na mpani fo ni di bu o man de asa ndc ni mpp ni de in fact wo fa ye nkosi ba bi ada Nyame count so ho. And I know na
businessman bi or investor and or sending me message asɛm a na wɔka ne sɛ aban sɛ ɔdeɛ ɛyɛ meme koraa na wo time nti na wodundum nkanea ne sɛ madwuma a adwumayɛfoɔ no ɛwɔ mu no nso wo time wɔ mu anaa question obi saa yɛ no ɛpakyɛ odi ne baabi akasɛ free chairman pakyɛ nti o okay yeah that's it ɔno nso de bi aba bɛto so ɛde ama yɛn sɛ esi ɔmo sɛ evidence base nti na makɔfa performance tracker aba no nti yɛn nso yɛ tracke ɔmo so school bi ani hɔ a yɛapenti ne saa ne yɛn nso yɛ tracke ehunu deɛ ɛkɔ so already no yɛwɔ schools ni bi a yɛhunu sɛ mo apenti ne white and blue ɛno ka ho bi anaa ɛna sɛ si school dan de ama school bi one ankasa ntumi fa color bi ana de akɔ anaa ɔsi daabi doesn't mean say saa paint no mo so nim ho bi ana e pa chodi ni baabi akasa free chama bibi aboko de nyame adom yansi ho ye ntie o nyene ba atakwa ana ta ta lo manka afuna we no bese the basic school and fight the blue and on painting nyene ba atakwa mo ba we nyeri shude ze on painting ate nyene ba nyankopon nyaduma nyame enka won so ho oso mu painting ya che de already nani hu ne no painting ya che nti si yaka say eye model schools momu ne ye be painting a na kyerɛ sɛ according to yɛn nua yi no ɛyɛ biribi foforɔ asɛm foforɔ na ɔmo deɛ ɔmo teɛ ɛwɔ hɔ dadaada ɔmo apenti white and blue no ɛwɔ hɔ dadaada obiara nka so wɔ issues about it but the thing is ɛno na ɛho kura ahia yɛn sisi a na that is the question a yɛbisa mepatɛ odi ni baabi akasa firi Pacho yinti o. Nti na ho sa president na wo so mo penti. Na ya so me de mani ho. Sa pepepe na tie. Ba na tie. Nti issue a ne ha me ne se. Me hwe news no mo kan se on be sisa screen uniform so aka ho. Na se on be screen uniform aka ho a eno no parents na be da akọ so. Na se ya ban. Ena ade bi o ho maka na ha ne wo no. Me ni ba ko de ha ka sa senteni for mo nwi o man na tim me form on you. Maybe I would dream among something for no money or Mabusia form. Sent a sad young or may to me. The BC no Sabe Mufamatia now for some school uniform. And some Cobon can say a sermon. Yes, penny for money, I ate them for someone you can ever. Above maybe that can be a patch of my idea and go a catching. Yes, I took petrol with and I took Larry Frame. The patch of a number two, only percentage wise in the two, and I bought there now the two. Because or that town Rossi, town, normally 3 cities, almost we say 4 cities. A percentage, how many percentage of 2 1 city? Because sometimes we have an Accra, so who to let them Accra? Number the percentage in a 2 1, but they fear was 3 cities, I want to make 3 cities 20%, I want to make 3 cities 50%. No, that the 2 more 1 city, 5 city, 1 city, 4 city in quality so. And then I'm person bigger. Okay. Why? Yeah, that's a papa. Percentage in the empathy ya na eye adwuma wo office. But enye adwuma wo grounds. Okay, pacho we didn't be akase free. O line mu nya kra o. Yeah, hello. Hello. Yeah, yentio. Me kra me hu bi. Do my place bi ha say, me hu bi na odan old town. Yeah, Anglican so bi o sa. Okay. When na hu hia, is like category mo so den den klan po yan sa no. School ko school mo nye buku nsia de. Afi school antana mo ba sa no. Okay. Ya tie da se pa se yentum futuro ngu nkrofo ani. Na no kre performance tracker na ye nyina track no. All right. Ma minsanka biom say we are not against and I say mimi I'm not against say bia yes color no
yes son no I'm not against it and sesan de eye yes sesan ye ntumi nka say ye pese yes sesan bibia wiansa but the ama ye ka we no nyina ne ye nka no kore nkyere ye ho ade e wo ho dada but se sia no ye betwa mfoni bia me na ye te say ase yen a ye ka say ye koso ne ye boa ene ye no ne ye nyina e be prove ye ho because ebi wo ho a ye hunu dada but obeka jam say ye white on color be no kan ye no orange juice indigo so hwan ya yes you go school see esunya colors yo ye hunu bi ade e wo ho dada enti yen ka so we bi a e wo system no mu dada but ye ka say ni ho dada na say obi ni wo twa ntora to obi so a so obi a be fight for the credibility o that is it entwibu asia kon say good job Ahenkan FM mo bo adwuma pa onyankopon enshiramo sanso so na we say good morning oboba o say Ghana we live now no I said now no one is genuine or perfect, everyone has his whole blah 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 interest obi aboa interest nko a